Ernestina Ɛyɛ me Safo. Ernestina Safo. Kura me nsam Baaboro. Mekura me nsam Twerɛ Kronkron yi. Asɛm a merebɛka yi. Asɛm a mebɛka yi. Nokorɛ turodoo. Nokorɛ turodoo. Kontompo nnim. Kontompo nnim. Onyame boa me. Onyame boa me. Order. In court. Ɔbaa pa, awia yi a wabɛbɔ me aboɔ yi, asɛm bɛn na ɛwɔ hɔ? Awia yi deɛ, ɛyɛ bɔkɔɔ so nyɛ bɔkɔɔ saa. Peaw. Me ne me kunu Seth Boakye tenaa ase kunu ne yere. Ahyɛaseɛ, yɛtraa nkwadaa-berɛ mu. Hɔ berɛ a na mewɔ bɛyɛ sɛ mfeɛ dunson na wɔhuu me. Nti yɛ mpenatwe no mu ara na nyinsɛn de baeɛ. Mewoo akwadaa no. Nti bɛyɛ sɛ mewoo akwadaa no bɛyɛ sɛ mfeɛ mmienu ne kakra no wɔkɔyɛɛ me ho adeɛ. Nti wɔkɔyɛɛ me ho adeɛ no mu, yɛtete hɔ. Adeɛ a ɛha me ne sɛ asɛm ketewa bi ho a wɔbɛbɔ wo. Biribi kakra bi wɔbɛbɔ wo. Nti ɛno ara no mu asetena no ara mu koraa berɛ a akwadaa no sua bɛyɛ sɛ afe ne fa na akwadaa no nom nofoɔ no, ah, biribi asɛm kakra bi na ɛsii yɛ yɛ nna mu asɛm, wɔboroo me. Ɛnna mu asɛm sɛn? Ɛnna, ɛnna, Ah, yɛpɛ sɛ ɛnna yɛhu mu no mu. asɛm. Wohyɛɛ nika amfee Wɔboroo me. ho ama no anaa woyɛ dɛn na wɔboro wɔ nna mu? Yɛn Wɔboroo me biribiara sɛ yɛ wɔba, interested. wɔba na wo se nna deɛ mentumi a. Ɛnna deɛ wontumi sɛ Bible sɛ afie a Wɔbɛbɔ. wonka me yɛ wonam kani. Sɔfo maame ɛte saa ɛyɛ Na nokorɛ dɛn nanso ɛda bi wɔ hɔ a na da bi wabrɛ wɔ hɔ a na wabrɛ wontumi da bi wɔ hɔ a wontumi na yɛ sɛ sɛ wabrɛ. ɛtɔ da sɛ bɛrima menim sɛdeɛ bɛrima nyina si sɛ deɛ sɛ woabu nsa kora bi kora nsa buo no mu kora wonwie yɛ. Ɔpɛ sɛ ɔdi ei ɛneɛ ɔpɛ ɔpɛ adeɛ no. Wonwie yɛ ɔpɛ sɛ wode ma noɔ. Ne Ei. nyinaa nte nkɔ da no na nkyɛ yɛ tetete hɔ no na ah afei wosɔre a abaayewa bi wɔ yɛ hɔ nom gɛ bi sɛ saa tam na me nso meyɛ akwadaa nti ne ba small boy ɔba me hɔ da biara ɔmo yɛ no me kunu no akwasi papa akwasi papa me me sɛ ɔne ne di agorɔ nti gɛɛ no so ɔpɛ dan nti ɔboro me koraa na gɛɛ no maame na mekɔ frɛ no na wanoa nsuo abɛ abɛmiamia me. Ana yɛboro mo saa na motoɔ no, yɛ a na mo abusua panyin awu anaa? Me a meka Monkɔ sɛ mo fie. Sɔfo maame meba, me nsɛm no deɛ ɛneɛ ɛnɛ deɛ hmm. Yɛ nso yɛayɛ ready. Kɔ so na bɛmiamia me. Nti girl no so ɔɔpɛ dan, obi a ɔɔpɛ dan no, wɔn na ne nam a ɔɔpɛ dan no ma no. Wo so wonyɛ agent a ɔde dan ma nkorɔfoɔ. Sɛ. Mekɔka ho asɛm asɛm bɛba. Nti borɔ no bie mu siiɛ, mekɔɔ me maame mo hɔ. Megyaa akwadaa no koraa hɔ. Saa time no a ɔne no awo sɛn? Baako, akwadaa no baako no ara koraa, ɛno ano no. Ama mo woo baako pɛ? Ae. Yo. Megyaa akwadaa no hɔ. Mekɔeɛ na adeɛ kyeeɛ, ɛnna me maame yɛɛ me yie sɛ megyaa akwadaa no hɔnom. Nti na adeɛ kyeeɛ na onua baa de akwadaa no baeɛ. Ɛnna meka kyerɛɛ me maame sɛ me deɛ, wei awoɔ na me ne no awoɔ. Nti sɛdeɛ ahyɛ aseɛ no, mentim bio. Ɛna ɔse me maame tuu me fo a ɔse nya aboterɛ na aberanteɛ yi wayɛ adeɛ paa wowoeɛ wahwɛ wo kama na ɔtena wɔhwɛ wo wɔhwɛ wo kama wote hɔ nom yi na wonni ayi honam baako koraa so wowoeɛ hwɛ deɛ wahwɛ wɔn ayɛ nti me maame tuu me fo a baeɛ kaa sɛ na me ne no kɔtenaeɛ nti yɛkɔtenaeɛ na yɛakra wɔyɛ me ho adeɛ nti yɛtuu hɔ nom Na yɛ sɛ mo ɛbɛtenaa mo mo tenaa sɛ mpena. ɛwɔ tafo hɔ. Nyabotrɛ nyabotrɛ nkɔmɔ ni yɛdi no ntu nfa me ntu amirika. Mpakyɛ. Yɛpɛ sɛ yɛhunu baabiara na yɛhu asɛm no poma siberɛ. Mo dii kan tenaa sɛ mpena wadeɛ. Mepakyɛ. Mo nyaa sɛn? Mpena wadeɛ no deɛ yɛnyaa bɛyɛ sɛ mfie bɛyɛ sɛ num anaa nsia. Ansa na wobɛwo. Nti awoɔ no akyi na ɔkɔyɛɛ wo ho adeɛ. Mpakyɛ aane. Toa so ɛ. Nti yɛtuu baabi a Tafo hɔnom no bɛtenaa baabi a yɛte sɛ adeɛ sɛ Macy ne wɔn sisisii dan deɛ wɔn dan no bi a wɔn asie no bi na yɛbɛtenaa mu. Nokware ne Nyame anim yi, yɛbaa efie owura no dan no tenten koraa, efie wura no ɛwa kyɛn dan no. Mesɔre a mekuta asoɔ ne praeɛ, mɛdɔ saa na mepra ne nyinaa Na nkamfua. ɛsɛ dodɔ prapra. Dodɔ prapra yɛbɛtenaa mu, ne nyinaa nkamfua. Asɛm a ɛnyɛ asɛm ho a. Bɛrima yi bɛbo, bɛrima yi bɛbo. Ɛna me ara me nso no, saa berɛ a ɛkɔ so nyinaa sɛ me, ahyɛseɛ no, mebuu m'ani guu nneɛma bi so, na ada sɛ asɛ mmoa kakra kakra no a wɔtumi de boa me no nti no, meka sɛ manhu a na meboa. Mehuu sɛ wɔnom nsa, wɔnim wii nom, Hey! tramɔɔ Gyina hɔ! wɔnim nom, nneɛma Hey! biara wɔnim nom. Ya Rastafari, momɛyi Are nto ma no. Nneɛma biara wɔnim nom. Legalization, momɛyi nto so, ɛyɛ a na mabɔ ama dada. Na akuhye wi. Mesi Ɛne ɛsɛ wo. ɛnɛ yi nyinaa ɔkɔda so nom. Ɛne ɛsɛ na ɔboa wo. Kɔɔ so ɔma to pɛm ɔhyɛ anaa ante. Ah. Ɛwɔ so. Oh, obi a ɔware saa bɛrima yi bi ɔnue. Eish. Yɛse nna mu wɔ anigyeɛ na me deɛ mennim. Oh gyae. Wɔn no wɔn so. Nokwasɛm ne Nyame anim sɛ. Sister, Queenfoɔ wo so. Ah, Wɔma to sɛnti pɛ mu sɛnti ɔhye. yɛbɛba no ano ɔden. But Me eh, maso mato pa ɔden no na deɛ ne meyɛɛyɛ. ɔde woso. Maso ɔden na meyɛɛyɛ. Kyerɛ sɛ akwadaa anka yɛawo ato nya Ɛberɛ a nyame wohyiaa fie no na fiti wonim aseɛ sɛ ɔnom sɛ wii. fie bia. Mehunuyɛ Na na adɛn na meka no. woanyae? Mehunuyɛ na mesɛ But maso ɛsiane ɔden sɛ a wɔde wo so ɛne a me na gyimi w'ani a gye no. meyɛɛyɛ no ho. Ɛno nti na ɛsɛ Mese nka metwe me ho ɔbaa bɛyi, ntɛm. ɔbaa pa nyera me topic no. Wohyiaa no no wohu sɛ wɔnom Mpakyɛw wii. meyera. Mehunuyɛ paa. Ɛnso woanyae. Deɛ nti na woanyae? Mehunuyɛ. Deɛ nti a? Mehunuyɛ. Na meka sɛ. Wɔma to pɛ mu ɔhye. Oh. Sisimuden ti woyɛ Ɛnyɛ ada me ato ee. pɛ mu a emu ahye asɔfo Me maame. so meyɛ ada wei. Wasere yee. Hele hele helele. Order. Asere wifo atopa. Ɛkyerɛ order. Wabɛ feeli. Tio, ɛnyɛ ne saa. This is Ntia. Sumpa Ɛnyɛ 93.1 ne sɛ FM. ntia. Ti wɔn Meme mu koraa wi. no, da biara no ɔkompre ne sɛ, deɛ ɔne me da ɔpɛ sɛ meyɛ, mentimi. Na ɔpɛ sɛ oyi sitaase. Mentimi. Ahaa. Sitaase. Nso menim hwee. Yii. Ti mentimi. Da biara mesi n'ataadeɛ Ɛsɛ a, da meyi biara ayi, na aduro maa pipa tie bi. nkɔma no oh wasɛ wo ma nkɔma no atwa mirika. Mekɔ Medɔfo ntɛm. Me nsɛm tie no dɔɔso. tie tie hwɛ me Wobɛka ne nyinaa. hwɛ me hwɛ me Mate. waba no no waba akranteɛ ne ne ma. Mpakyɛw mate. Na ɔn sɛ yɛwɔ dɔgi ɛne yɛwɔ tete baaboro ada n'anif ada ho ɛne yɛwɔ aeroplane ne yɛwɔ airport ne yɛwɔ Ghana flag na wɔno no na deɛ hefa na ne wɔpɛ ade yee asere Ɔno no, sɔfo maame, Na ɔfɛ deɛ sɛ yɛne yɛne baa bɛda a, yɛne baa bɛda a, ne deɛ ne sɛ, Wɔmmiamia. hwɛ, ne ma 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 kyɛke no ahunu, Nyame abɔ wo ho ban, wobɛda Awurade ase na ade wo ho ahyɛ ne nsa na wada, mɛbu nkotodwe a mɛbɔ mpaeɛ no. Ah, maame. Ɔno a wɔnhwɛ. Maame. Wo ne wo ku bɛda afei na abɛbu nkotodwe de Nyame ase. Ei, daabi o, Wokɔ nyɛ sɛ asɔre. wobɛda ne deɛ. Na kyerɛ sɛ aha in general sɛ woba abɛda a hwɛ me ɛno na wobɔ wo mpaeɛ sɛ aha ɛno deɛ megye to nam kaa sɛ bi a adwuma no ɛbɛkɔ Daabi soɔ daabi no adwuma no deɛ sɛ yɛbɔ mpaeɛ. ɛti Yɛn wobɔ nyinaa mpaeɛ yɛbɛda. koraa ɔse da Ha ha daabi ɔnka de o. Nti mebɔ mpaeɛ no ara no wobɛwie mpaebɔ no wokyia ho ato hɔ wɔnwie ɔse da yie. Da yie sɛn? Menna yie na ɔnyɛ adwuma. Na wabɔ mpaeɛ no awie ɛnyɛ adwuma na ɔbɛyɛ na ɔbɛyɛ dɛn? Ka na nka wopɛ sɛ nka yɛ a ɔyɛ dɛn? Ka abɔ mpaeɛ no wie a ɔyɛ dɛn? Wobɔ mpaeɛ ɔma welase kakra. Sɛ sɛ onya abotrɛ kakra nsa. Na nka welase. Wɔn nso ni saa abotrɛ no. Eti ɛno mu no ɛbɛtumi koraa de ntɔkwa asan aba. Ɛne deɛ ɛne ɛde ntɔkwa ba bebrebe. Ɛde ntɔkwa ba da biara. Deɛ nti a mebu sɛ pɛ sɛ mehunu baabi adeɛ no firi ba. Ɛde ntɔkwa ba deɛ start firi ya no no ntɔkwa bebrebe. Na wokɔ yɛn asɔre. Aburo bebrebe no. Mepakyɛw m'asɔre deɛ wode mewia But woyɛ Kristoni. Mebɔ din ae Mapa. me deɛ meyɛ Kristoni. Na ɔno ɔnkɔ asɔre no bi. Ɔnkɔ asɔre no bi. Ɔnkɔ asɔre. Wohu no na ɔnkɔ asɔre. Mehu no no ɔnkɔ asɔre. Na wantumi nso ankɔnvinse no amfa no ankɔ. Oh maka biribiara. Amfa. Nti amfa. Ɔkɔ baako mmienu a na wagyae. Nti ɛba sɛ mese menwale a oh asɔre no deɛ ɔbɛkɔ. Ɔkɔ baako mmienu na awadeɛ no. Saa yɛ yie a. Na wagyae. Toa so ɛ. Nti ɛno ara mu yɛtete hɔ ɛboro yi ara. Nyame adom fie no a yɛdodɔ prapra no Nyame yɛ adom. Da no mewɔ hɔ a na woman bi baeɛ ɔse o eh, me kora ɔno nso ne kunu ne me kunu deɛ pɛ nti me me ho hiahia me nti mewɔ asase bi da hɔ nti sɛ obi pɛ bi atɔ a wo deɛ wo kunu yɛɛ saa adwuma yi deɛ na wabɔ no amaneɛ ama me nti ɔbaeɛ na mede too n'anim ɛna ɔse o madamfo bi koraa wɔ aburokyire ɔse ɔpɛ bi sɛ na mebɔɔ woman no amaneɛ nti ɛdii bɛyɛ sɛ ne naawɔtwe soɔ na ɔse ɔfrɛ no sɛ wɔmmɛn nkɔ no wɔnkɔhwɛ. Ɛdan, asase. Asase no ɛna wɔne no wɔn kɔɔ nti wɔkɔ no ɔse meme meɛnkɔ na menhwɛ bi ma no nti asɛm meka sɛ o na me deɛ mebɛyɛ dɛ na asase no ɛyɛ anaasɛ nyɛ a memɛhunu wo na woyɛɛ saa adwuma no na wonim yɛ so deɛ meɛnkɔ nti yɛkɔɔɛ nti yɛkɔɔɛ baabi a ɔde yɛkɔ gyinaeɛ no ɛna ɔkyerɛɛ na ɔse ɛyɛ ha ya nam sɛ adeɛ wo so wotɔ ama wo yɔnko yi ɛhanom nso so asɛ amena wɔ anim amena wɔ akyire nti ka ɛbɛyɛ na wobɛnya baabi foforɔ a ma no nkyerɛ wɔ hɔ na ɔse o mate na yɛbaa fie na ɔse wo deɛ a nti yɛnkɔ n'akyire nti yɛbaa fie na anwummerɛ na wɔyɛ sɛ ae maame sɛ wa asase no me a na metɔ nti bɛrima deɛ ntaa ntena fie ɛbɛbu a na bɛtena hɔ nti me koraa mu nwa sɛ wohunu sɛ ɛhanom te sei nti sɛ woaka no saa deɛ a mɛkɔ akɔpɛ baabi foforɔ na wɔde ama yɛ. Nti na yɛ sɛ hɔ no deɛ nyɛ. Ae na mesɛ hɔ no no deɛ ɛnyɛ. Na mesɛ Awurade meda wase. Nti ɛdii ne nna kakra maame no. kɔkyerɛ baabi foforɔ ma wɔkɔtwa maa wo na wokɔtua ka. Wotua ka, wɔbaeɛ no ahyɛaseɛ no, wɔgyee sika no mu bi maa no kaa 3 million. Hmm, 3 million. Saa berɛ na sika sesa yi maaeɛ. Nti na ɛgu polythene mu akyɛ bebree. Na mese ei, nti wɔde kɔ na mese ei, maame yi abɛsesa sika bebrebe yi nyinaa kɔ. Na mekae yɛn nyinaa yɛsereeɛ. Nti Nyame nkyɛ adeɛ kakrakrakra gya wode sii dan no. Bɛsii fie. Adampɔn a ɛwɔ mu yɛ sɛn? Adampɔn a ɛwɔ mu yɛ enum na kitchen, toilet and bath mmienu ɛna hall kɛseɛ. Sii dan no wieɛ. Nti wosii dan no gya baabi a yɛkɔtenaeɛ nso so no na wosi fie wura Onua bi ayɛ adeɛ bi akyerɛ onua anyɛ ho na aduru sɛ wobɔ dan no soɔ nti na woboaboa ho wobɛbɔ dan no mmienu so nti wosi dan no so me so m'adwuma a meyɛ no obi container ama me a mede tɔn nneɛma kakra provisions provisions kakra nkakra nti wei m'adwuma no a meyɛ no ɛno na mede bɛyɛ fie biribiara mea biribiara no ara na mede bɛyɛ nti sɛ wɔ mu ara na sɛ Ebia wokɔyɛ adwuma na woreba a, sɛ ebia saa berɛ no sɛ sardine adaka baako a na woatɔ aba, milk adaka baako a na woatɔ aba. Saa na wo nso wode wo deɛ no resi dan no. Nti ɛno ara mu biribi kakraa bi ni a, yɛte yɛtɛ biribi kakraa bi ni a, fa me safoa ma me, container ne safoa no. Na wagye. Na wagye. Ɔgye a, sɛ ne bo dwo a, three days, na bia ne bo adwo four days. Gye, makɔgye. Mɛkɔ bi a paanoo a yɛde brɛɛ me a meretɔn no, bi a matɔn paanoo no aka nnan, aka nnum, na Mɛkɔ na paanoo no afu. ahura, masesa ato agu, mayɛ adwuma no matua ka. Wɔgye safoa no so a, kosua, obi brɛ me kosua ma metɔn. Kosua no sika no bi a nnɛ yɛtɔɔ kreti baako, na bi a mate na mede asie baabi wɔ container mu. Mɛkɔ na sika no nna hɔ, menkasa, meka a wɔbɛboro me. na mayɛ. Mayɛ adwuma na metua kosua no ka saa nti ɛdidi mu didi mu didi mu saa saa na ɛkɔ soro. Ɛwɔ hɔ ara adwuma no kɔ fam a woma me sika a na magye bosea na mede afa nneɛma agu mu. Nti mu ara mu menoa mo, meyɛ mpampa ne n'asefoɔ saa nkakra nkakra. Mɛtumi apɛ ayi box yi bi na mato susu, mɛto susu no kakra nkakra agu mu ara. Oh, mese saa bere yi deɛ sika wei mɛbie so na manya sei, nti sei na mede bɛyɛ. Sɔfo maame, mebie sika no so a, mɛyi ade no, sɛ sɛ meyɛ a na mede polythene akyekyere ho, nti sɛ nnɛ, sɛ two cedi na mebɛtɔn, mebie so sei na mede ato mu. Mɛyi polythene afi hɔ ne abie toɔ. Yɛtu. Ne abie toɔ no sei. Ayi sika no. Abie toɔ no, sika no. Sɛ me gauge sɛ oh sesei deɛ mato susu yi ara two cedi two cedi two cedi two cedi makyɛ manya bia bosome nan bosome mmiɛnsa nti meyi a menya sei a mɛbie so no 2 million koraa mennya mfiri mu. Wayi na abɛyɛ dɛn woyɛ dɛn hu sɛ ɔnoa. Maka m'ano atom sɛ container no me ne obiara mmam Ɛnkura ɔno safoa. nko ara na ɛtumi gye safoa no ɔno nko ara na ɛtumi gye safoa no ɛba container no mu sɔfo maame mekɔka a ɔbɛbo me. Na ne nyinaa yɛ bɛbo mo a yɛ a na mote hɔ Ne yi. nyinaa Ei! mu na meka sɛ, Mmaa yi wɔ ɛtɔ da a akokoduro o. metie nsɛm da bi a mese mmaa gyimi no no, mmaa gyimi no no. Mmaa bi, nyɛ wɔn nyinaa na agyimi. Obi Sɛ bɛkɔ, menka mo no na sɛ, ebi mu na mo deɛ me, me, moagyimi meka a, ho bi. ebi mu deɛ ɛnyɛ mi, me Ɛhɛn. woboro me a mɛfa baage akɔ. Ɛhɛn, meka ho bi. Mmaa gyimi no no, gye sɛ wɔ, wɔ, wɔbue n'ano anka bi. Na afei, ɛno nyinaa nso na nkyɛn ɔba store mu hɔnom a, ɔba hɔ a, ɔno wobɛtumi ahwɛ mu ara akɔtena abɔntene dubaako, dumienu o. na waba hɔ. Ɔbɛba bi koraa bi a meboaboa me nneɛma ano rekɔ fie. Ebi a obi se, oh mama, ntoma ntum, metɔ adeɛ, metɔ adeɛ. Ne bo afu dendendendendendenden. Sɛ boys boys yi, wɔn ha adwene. Na yɛ sɛ ne bo afu sɛ adeɛ asa. Adeɛ asa na Na abɔ sɛn? ma mayɛ. Bi a 12 abɔ. Na 12 nso 12:30. deɛ, 12:30 ɛkɔbɔ 1. Ae, Hey, ɛdeɛ madam. ɛtɔ da koraa metumi firi hɔ 1. Ɛdeɛ nko na wotɔn? Deɛ nko na metɔn. Nyam kaa sɛ. W'ankasa nso asɛ wonyɛ. Ante sɛ waa. Oh. Na ɔbaa waafoɔ tena store mu ara ma ne bɔ anadwo wan na ne kuu bɔ mpɛmpɛ twɛɛ no. Na ɔno no me mete hɔnom no wɔnte hɔ bi o. Wɔnte hɔ bi. Ebi. Ɔno te Esi a ɔno edwa te ba yɛ n'abɔntene. ɛka ba yɛ ba dada nya da nkɔ ayi ase nti efiti anwummere na ɔnso o sɛ dan akɔtena hɔ no ade koro a yɛtɔ no yɛntɔ akɔpem Ɔno 12 te 1. n'abɔntene. Tena abɔntene te hɔ dubaako, Yo. dumienu. Ɛne deɛ ɛni kwan sɛ Sɛ woka. wo mpɔn yɛ nti na wɔretwɛn Ɛni wo. kwan sɛ woka ho asɛm, sɔfo maame. Yɛ dinn na Ɛni kyerɛ sɛ kwan sɛ yɛ ɛnka. dinn deɛ Ɔno woyɛ biara pie wɔnyɛ. a Da ɛnka. biara ɔno pie a yɛnka. Da biara wɔba. Ɛ, maame sɛ wa, merekɔtɔ aduro, me koko no ba aba. Me kokor ba aba, w'adamfo bia me nkyɛ kɔtɔ aduro wei, ma me 10 cedi mede bɛma wo, ma me 20 cedi mede bɛma wo, ma mede ama no. Ba nti sɛ wɔma wo bi a bosome wei, wɔyɛ adwuma wɔnya sika, wɔama wo bɛyɛ sɛ 200 cedis, 300 cedis, fa gye na ɛno ne w'akɔnhoma o. Bosome anaa bosome mmienu bɛkɔ awieɛ no so fa ma me sɛ 10 cedi, 20 cedis. Menya adagye tumi twerɛtwerɛ a na metwerɛ ne nyinaa na wagye boro saa. Metumi kɔgye loan na mede abɛyɛ adwuma no ne nyinaa mu saa abufuo ne saa fa me safoa ma me fa me safoa ma me ne nyinaa mu na mete ho nti kakra nkakra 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 ɛna 20 ɛyi 12 me papa wuiɛ nti me papa wuo no mu ɛna meyɛɛ sɛ me papa hyɛ fridge mu bosome nson ɛna meyɛɛ sɛ gya seesei ɛyi yɛbɛyɛ berɛ ne so yɛ no yɛ abɛso nam suo boa me kakra na mentimi nyɛ me papa yie na agya ma ahɔhoɔ mbɛba abɛgya me no wɔnim sɛ yɛ kwan yi wa nti mentimi nhwɛ wuo ni saa nti masom no mebie ma no ka a sɛ meka akyerɛ me mese wɔwuiɛ no mabɔ nkwaseaka. Wo kunu na ɛkaa saa Me kyerɛ kunu wo? na ɛkaa saa. Mese ngu, ɔkaa asɛm wei bɛyɛ mprɛnsa. Nti deɛ ɛtɔ so na me maame aba hɔ. Na mese saa asɛm wei waka aka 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 aka. Na ɛnɛ yɛgye ɛtwa toɔ. Meforo kaa na makɔ Sɛkyɛdomase. Mekɔka akyerɛ wo Ah, maame, wofiri Sɛko. wo papa, w'abusuafoɔ sɛ menhia obiara wɔ ayie no ase. Obiara nsi hɔ. Sɛ sɛ ɔpa akyerɛ me sɛ me papa yɛ kwasea deɛ a, obiara nsi ayie no ase. Na me maame nti maame abɔ sɛ maame sɛ wanya aboterɛ nya aboterɛ meka asɛm kyerɛ watie twa so ɛna metwaa so nti maame de me tena ase na ɔsɛ wodeɛ mienwie yie Nɛ no. sɛ wo maame wɔ hɔ na ɔkaa saa asɛm no kyerɛɛ wo sɛ ne papa te ase nti ɔmma mebɔ nkwasea ka. Me ahaa. Ɔkaa wo maame wɔ berɛ a na wo maame abɛsra mo. Ɔkaa baako wɔ me maame anim maa no teeɛ. Ei. Ahaa wo maame anim maa me maame teeɛ. Nti Ɛna agya, meka ne nyinaa mu krakra maa me sika sɛ menkɔtɔ birisi ne ntoma a mede bɛyɛ me papa ayie. Womaa me sika kɔtotɔeɛ. Sɔfo Maame, na Nyame anim ni, ɛno ada no, ɛna asɛm yi ara mu a wɔde Na ntoma dɛn a no wode wo ho boro me fucking, wode memfa wo me ho mpa ɛnka me no o. Na deɛn nti na wɔboro wo nnam? Memfa me ho nka me no. Wɔde ntoma no boro me papa. Toma no boro me papa. Sɛdeɛ Me nti. kunu na bɛrima a n'ano ɔya kyɛn me kunu afei na ɔbɛba wiase. Obetumi ato wo ho papa. Otumi to wo ho ara na waka Ɔka bi akyerɛ sɛ sɛn? wo wote hɔnom yi, ɛnyɛ asɛm na aba a, hwɛ me bɛrima a mete hɔnom yi, nka wo so bɛrima ne me. Oh, wei deɛ ɛnyɛ nwanwa biara sɛ ebinom ka boro Ka, wie. oh, nsɛm a ɔbɛka no, eh, me ma eh, ne bo fu, oh, anadwo bere na obesom no. Ɔsɔ mu anadwo a, anadwo bɛyɛ tɛn wɔ sate a, obegyae na abɔ tere. Bɛɛma a ɔkasa. Sɛ wo na, wo na, wo, wo maame sei, wo wɔfa asomasi, yɛkɔ sukuu na otwa, wo nua baa asomasi, n'anum, oh, nsɛ n'anum atu, oh, me ne Ei! m'abusuafoɔ nyina, nti sɔfo maame ne Ayɛ nyinaa a mu. ɔbɛdi saa atɛm no a ɔkɔ hae ba anaa? Nti nkɔda, Kɔ no nom wotumi bi. hu sɛ ɛtɔ da a ɔɔba a, wotumi hu sɛ nneɛma pampan a wote ne ho no, Ano ɔden yie. Ɛtɔ da so a, wonte sɛnt biara wɔ ne ho, nso n'ani no, wɔte n'ani no ɛnte. Na ɛno wosusu sɛ ɛno deɛ, deɛn na wanom no? Ɔte n'ani no ɛnte. Me nso na meyii pipa bi wɔ ne bɔtɔ mu, na last mebisaa no sɛ, saa ayi aduro wei pipa, da biara mesi nneɛma metaa yi bi, wose dɔkta bi na akyerɛ wo sɛ wo koko yɛ wo ya ma wonom a ɛbɛboa wo? Ɛmaa me me nso mede kɔbisaa m'akwadaa bi a me ne no kɔ asɔre, m'abaayewa bi a me ne no kɔ asɔre, ɔno nso yɛ dɔkta. Ɛna ɔse mama wei deɛ ɛnyɛ ayi. Tramol. Ɛnyɛ ayi ɛnyɛ aduro wei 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 yɛ tramol wei nso yɛ buruburu. Ne nyinaa no ɔnom. Wei nso yɛ buruburu nti akwadaa no kyerɛ me saa na nso yɛ mate. Nti akyire no sɛdeɛ ɔka ho na ɔka bi a ɔba buru wo nti no menka bi ti ne nyinaa ne nyinaa mu yɛte ayi mete store mu hɔ no nso nyinaa no na container ɛtoa me soɔ. Sister no ka da biara, mɛm deɛ memfaa m'ani nhunuiɛ. Memfaa m'ani nhunuiɛ sɛ wɔne baa bi wɔ hɔ, wɔne no hyia wɔ ha na wakɔtɔ eh, fried rice ama no. Sɛ deɛ memfaa m'ani nhunuiɛ, nti mentumi, ɛnyɛ m'asɛm. Seesei mam sɛ wa, ɛdeɛn na asie? Deɛ asie ne sɛ, ne nyinaa mu na nkyɛn. Bɔso ayi mfeɛ nkron nie, 20 me papa wuo no akyi no, mesrɛ wo, wo se me nsɛ menya adagye nkyerɛ mu deɛ a, 2013, 12, nam sɛ deɛ kwan a ɔde me faa soɔ nti, na da biara wo nso wo ne mmaa nenam kɔ ba, wo nso da biara m'asɛm no wɔ aberɛ a wode hyɛ aseɛ wɔ akwadaa bi ma berɛ a yɛba yi sua mu ntam ka ho hwee. Ɛsɛ akwadaa no ɔwɔ sɛn? Sɛ yɛba no wɔ bɛ. Sɛ bɛyɛ 25, 26 years na ɛkɔ ba. Nti me so atɛmdidie no a wɔdi me no, wɔtumi yɛ me ama ka sɛ wowo tuo no megyaa wo na akɔ anka kwan a mede wo fa soɔ nyinaa no ka wokɔ. Yɛbɛkɔ yɛbɛkɔ akɔka asɛm no, borɔ no ba a yɛbɛkɔ akɔka asɛm no. Yɛkɔ a na mpanyinfoɔ memoo no, memoo no, wei wɔte hɔ no mebɔ no a ɛhe na ɛbɛka? Me so saa berɛ no meyɛ feafeafeafea, wɔbɔ mebɔ no a wɔbɛtumi agyina hɔ sɛ nipa, wɔbɛyɛ nipa bio memoo no na mede aba. Yɛba a akyɛ koraa bosome mmienu mmiɛnsa. Na ɛ, mo fie, abusua fie, yɛ a na monni dan wɔ hɔ a mokɔ a mobɛnya baabi ada? Me, me koraa me fie seesei ara, Sɔfo Maame, wɔasi me fie koraa ɛbɛyɛ me nwonwa. Me fie kakrakaa, Na nnipa afei koraa deɛ nnim. ne yɛrebo mo ana setee deɛ a Nnipa mote koraa hɔ no? nnim, Sɔfo Maame, ne nyinaa mu na Wo se nkyɛn. nnipa no so wɔbɛne wo bɛda koraa nso a wompene, nti afei deɛn nti na wote hɔ? Pa mu na nkyɛn Ei, nti. mo asɛm yi deɛ ano ɔden o. Ɛnyɛ da nyinaa, da a na ayi no, sɛnte no bɛboro so saa no deɛ, mentumi. Ɛdeɛ sɛnte, nsa anaa wii? Ne nyinaa ka bom. Ei, ɛneɛ due, woabrɛ. Sɛ ne nyinaa ka bom a, brɛ deɛ mabrɛ bi papa, bɛrima wei wadi m'ani papa, wadi m'ani, wo a n'ano ɔya kyɛn wo no, na afei ne yɛbɛwo wo, wadi m'ani paa yie, nti me nso mekɔ me kurom, mekraa no sɛ mekɔ ayie, me ara na mewɔ akwadaa bi a ɔhwɛ m'aduane no, saa akwadaa no baeɛ no ɔboa me yie, mekraa no sɛ mekɔ, Wokɔ ayie wɔ he? mekɔ ayie wɔ me kurom. Wo kurom ne he? Sɛkyerɛdom ase. Ah, Sɛko. Ahaa, nti mekɔ ayie no mu no, nipa na mekɔ Wo ne no ne nyinaa ayie na no. ɛfiri kuro? Ɔno nso firi Sɛko? Ae, wɔno nso firi hɔ. Sɛ ɔpapa firi hɔ, Okay. maame firi hɔ, nti memfa no saa. Nti mekɔ ayie no mu no, ɛsiane nea ɛyɛ adeɛ a wɔde me nam muo, nti 9 years yɛkɔka asɛm no, ɛwie na meyii me nsa sɛ awadeɛ afei deɛ mabrɛ. Nti wɔnyɛ? Wɔnyɛ, menware biom. Me nana akɔkora baako, wanya no baabi kɔ sesei, ɔde me bɛgyina abɔnten. Me nana ka nsɛm nyinaa na ɔbu nkotodwe na mesɛ nana mpaakyɛw sɔre. Nti maa mu nkotodwe no mu. Ɔse mesrɛ wo antie na wokɔ. Kurom hafoɔ bɛka sɛ meyɛ kwasea bi ne wiaseɛ. Magye mpa na mesɛ nana deɛ menam no ahometeɛ wɔ mu dodo. Mente aseɛ, mentimi biom. Nti me nana no kaa yɛ a na mede tieeɛ. Mebaeɛ sɔfo maame, ɛnni bɛɛ bosome bɛsɛ nsia, ɛborɔ no ara, borɔ no ara, wɔka asɛm a ɛnni kwan sɛ, Kasagu akasa mu. ɛnni kwan sɛ wɔka bie. Wɔka asɛm a onni kwan sɛ wɔka bi. Nti borɔ no mu ara no, baako koraa deɛ, kikiri kikiri kikiri. Me de me ntoma bɔɔ me mu sei na mepue firi dan mu a meredwane. Sɔfo Maame, meka Nyame ɔhata so ɔde ne naked pieeɛ. Me nuanom mu bi tie a, asɛm a meka yi na obi Wo gyina kunu hɔ. de ne soa ne n'agyapadeɛ Ne pue. nyinaa pieeɛ, Kinkire biribiara kinkire nhyɛ no. kinkire. Wɔde bɛgyina hall hɔ, biribiara nhyɛ no. Me nua no se, Ei! Bra, kɔfa ataadeɛ hyɛ, kɔfa ataadeɛ hyɛ, kɔfa ataadeɛ hyɛ. Bɛgyina hɔ. Ɛnkasa, ae, me ne wo bɛda a, wo se wo ne me nna no, wokɔ a asomasie yie, wokɔ worɔworɔ ho ma ɔno kɔ, ɔne wo daeɛ. Na me so o, ɛhaw a menam mu ɛya, sɛ ɔse barima bi ampɛ me, nti kɔ a ne menam so, me so ayɛ me ya, nti me so meyɛ obi a mahu sɛ ɛya yie. Nti na nso akɔ ama obi ne wo akɔda? Obi ne wo kɔdae? Ae, ɛnokwasɛm. Yee, Ɛnokwasɛm. wato bambo. Ae, ɛno deɛ. Wo ne wo kunu ti na yɛnnya awadeɛ no. Ae, mennya Woma obi awadeɛ no. sɛ bi kɔdi wo. Sɛ obi, sɛ ɔno nso ɔbɛ, meka kyerɛ no sɛ, Sɔfo maame, sɔfo maame, ɛno deɛ manyɛ sɔfo adeɛ. maame, sɔfo maame. Mama, mepa wo kyɛw. Nyabotrɛ, nyabotrɛ. Ɛno deɛ manyɛ adeɛ. Nyabotrɛ. Manyɛ adeɛ. Nkɔmmɔ a yɛredi, nyabotrɛ. Sɛdeɛ woabɔ wo duku. Mehu wo a na mehu sɛ ɔyɛ ɔbaa a nyamesuro bɛwɔ wo mu. Na wo ne wo kunu te yɛ nya awadeɛ na atumi kɔ fee wo to saa ma bɛrima woforɔ sɛ bi kɔdi wu a woanyɛ ade. Ɛno deɛ manyɛ adeɛ. Deɛ nti na ama ne wo nso sɛ bɛrima yi koraa ne wo bɛda koraa ɛyɛ issue na atumi kɔ fee mu ma obi kɔdi wo saa a. Ah mama mama me se afem. Ah adɛn nipa korɔ ɔyɛ sikani anaa. Oh ɛnyɛ sika nti a. Nti deɛ nti na ama ne wo dae. Ɛnyɛ sika nyɛ sika nti a. Na deɛ nti na ama ne ne wo dae. Ɛnyɛ sika mese sɛ ɔbɛ gyaa me awadeɛ nti a. Wo ma obi ne wo akɔda na wagyaa wo. Ae na ayɛ ne ya na ɔde agyaa me na ɔde agyaa me because da biara yɛkɔka asɛm a. Owie a, wobɛgyaa wo yere. Yee, mese mepɛ o, na deɛ mahia o. Wobɛgyaa wo yere. What day God. Mentumi nyaa no. Mentumi nyaa no. Maba, wobɛgyaa wo yere. Mentumi nyaa no. Saa ara, wobɛgyaa wo yere. Mentumi nyaa no. Ei. Maba, ae. Mama. Mese, sɛ ɛbɛyɛ wo ya. Na ade bɛgyaa mo. Na bɛrima bi wɔ hɔ a ɔboa o, wokɔ koraa a ɔnyaa wo o. Wobɛka sɛ ɔgyaa me nti, mama, metumi kɔ. Mekɔ ha na ɔsa me, kɔ ha na ɔsa me, ne nyinaa nte nkɔ. Awoifoɔ deɛ wɔn dɔ deɛ kyinkyini atwintwan. Saa nna no nyinaa, me ne barima no a mekɔfaa no no nhyiamudie no nyinaa twaa mu no. Ei! Deɛ ɛtwaa mu. Na saa barima no, ɔno nso na ɔnni yere? Mebaeɛ, mebaeɛ. Aha, ɛntwa wira ngu saa asɛm no so. Ɔwɔ yere. Oh, wɔ wayere na me deɛ me na that mennim. Na nti ɔno no nti na ɔno nso nim sɛ obi yere no Mennim sɛ ɛna ɔwɔ ɔno yere. nso e e e ɛna Mennim ɔdaeɛ. sɛ ɔwɔ yere. Oh ma. Ɛyɛɛ dɛn na wohyiaa saa bra no? Nipa a wokɔhyiaa no ayie no ase no. Ayie no ase no. Ae. Ɛyɛ wo mpena dada. Wɔn sɛ obi wɔ na ɛwɔ boyfriend dada bi na ayie aba fie no ma akɔhyia. Me ne no na ɛhyɛ aseɛ wɔ sukuu. Me ne no kɔ sukuu. kan yoo. Me ne no kɔ Wɔse wo yere mpena dada nwu yi a wonni ahotɔ oo. Wonni ahotɔ oo. Yɛkɔ sukuu no na yɛntwe mpena. Me ne no nte sɛ mpenafoɔ. Na Me afei ne ɛyɛɛ no dɛn nte na sɛ munyiiɛ mpena. na afei deɛ mokɔhuu Ɛna no? me mekɔ ayi ɛna yie no so koraa na saa adwene no ni me tirim. Na ɛyɛɛ dɛn? Ɔmaa wo nsa nomee? Na saa adwene no me nsa meka hyɛ menim nom da. Na afei ɛyɛɛ dɛn na ɔtumi Menim ne wo nom daeɛ? da. Meka nse bi a mɛtumi adi sɛ Guinness menim sɛdeɛ ne taste si teɛ. Anaa yaw na ɛma yaw na ɛma wokɔyɛ saa? Yaw yaw deɛ ntira. Ma Nti gyae wo tiri mebaeɛ ɔdɛ yaw deɛ oh deɛ na ɔboaboa me ɔboaboa pɛ oh bi afei boa. daabi. Bi Ɛnyɛ a sɛ. wii ni no bi a scent ne ade no wayɛ fed up nti na wopɛ fresh ayi bi de afa w'anum na ɛnyɛ sɛ ayi eh, bi a the way a ɔn sɛ wii foɔ pampan ne adeɛ ne ahomakye no wopɛ fresh bi de afreshe wo ho na wei deɛ ate atom ate atom wɔ abusuafoɔ hele hele helele yɛatɛ mu yɛataya Ya shele shele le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  Ma me pa kyɛw yi wo ho yɛ me foo wo tuntum ne wo ho yi awadeɛ no deɛ mɛ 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 mɛsiesie. Mama mesrɛ wo ada Mepa kyɛw mapɛ wo nyame wo deɛ kyɛw nyaboteɛ bible se wɔtae ee awareguo gyae ɛno na nti asɛ na broken matena heart na mabɛpem ade nnɛ krakra yɛ si wo so ɛna anaa. broken heart akye me anka mafɔn papa ɛnsɛm a Obi wɔ atoto hɔ a me ne deɛ sɛsi a no mede to wɔmfɔn so na wɔn gyaa sɛ ne meba kasa mkuta crutches wogyae bɔ wo deɛ gyaa wo kasa gyaa wo kasa Mepaakyɛw, bere a na wukohyia no. Sɛdeɛ mɛgyae awadeɛ no nti, ɛna mayi me me nneɛma a Yee! mayɛ nyinaa, mayi ne nyinaa ato Mamsɛwa! hɔnom no. Ahaa! Na obi a ɔrehwɛ me biara nhunu kwan a Kwaku Boakye de mafa soɔ, kwan pa a Adeɛ bi wɔde a mafa wonsusu sɛ nka soɔ. wobɛyɛ. Ahaa! Ao! Kwan a wɔde mafa soɔ, ne nyinaa mu nankyɛn, ɛmu nnuaboreɛ, ɛno mu nnuaboreɛ, Yee! Nyame na ɛkuta me mu. Mamsɛwa, ɛsɛ so menya ama wo na mensɔre na nko akasa anaa? Eii! Me maame na ɛka ɔse ama, baayewa ɔte afikyire wanya breaking heart o. Me menya broken heart anka mafɔn wo papa. Tie tie Nneɛma a mafa tie mu no. maame sɛwaa Ha. maame sɛwaa bla no wohyia no no mo kɔɔ hotel anaa ɔde wo kɔɔ ne fie. Me me hyia no. Hmm. Me hyia Wo no. second lover yi. Hmm. Deɛ hene. Deɛ ɔkɔ ayi akɔhyia no mo kɔɔ fie anaa hotel. Kɔ ayi a oh me kurom hɔ no ma me kɔɔ fie. Ne fie. Ne fie. Me Na kura na ne me sɛ yere nni bɛyɛ hɔ. a obi bɛhu no. Ne yere nni fie hɔ. Ɔno ɔnte kurom hɔ. Awia anaa anadwo? Ɔno ɔnte kurom hɔ nom. Na ɛyɛ awia anaa anadwo? Anadwo. Nti wo yam anhye wo sɛ ɔbaa woafɔ na wokɔyi wo ho na barima foforɔ no de akɔwom ama wo saa no? So ɔno nso ɔyi ne ho ma nkorɔfoɔ daa? Wo kunu no yi ne ho nti yei no yɛbɛka sɛ tit for tat. Ma You do nkorɔfoɔ me a, daa. I do you. Mete hɔnom yi a meyare yɛ seesei yi, amane a menam muo no, ɔnni, da biara ɔkɔda ba. Esiane saa awadeɛ me mempɛ biom nti menka ho asɛm. Da biara ɔkɔda ba. Ɔkɔda ba da Na biara. bɛrima no ɔne wo da wiei no mo Da biara. moatoa mpenatwe so? Oh, dabi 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 dabi. Da, saa da koro no anadwo na saa adeɛ no siiɛ. Mm. Na Ɛnyɛ sɛ ɔmaa no ɛno mpratwe. ano no nyɛ sɛ ɛyɛ adeɛ bi sɛ motwe mpena bi. Ɛnyɛ sɛ yɛtwe mpena bi. Nti me me koraa no mewie no ah, m'ani baa me ho so na mesu. Mm. Ah, adeɛ a Manu mayɛ me yi, ho. manyɛ adeɛ, manu me ho. Sɛ mempa awadeɛ no koraa a, Nyɛ kwan wei na ɛsɛ ɛsiane mefa so. kwan kwan wei na ɛsɛ mefa so, na ɛsiane deɛ bia mena nti, menni kwan sɛ nka mefa saa kwan wei sei soɔ. Nti Awurade fa me bɔne Nti kyɛ me. ɛbaa saa na wobaa saa wobaa wobɔ wo kunu amaneɛ sɛ adeɛ a makɔyɛ ni? Wotumi ka kyerɛɛ no? Me deɛ, mefiri ayi no baeɛ no, asɛ na mefiri ayi no baeɛ no, mebɛdu ahomakye no, na ade no ankasa no atɔ me so. Saa adeɛ no atɔ me so. Mm, adeɛ wei deɛ ne yɛ nyɛ easy. Ahaa, nti asɛm a meka kyerɛ no ne sɛ, ɛnyɛ w'adwene sɛ mekɔyɛɛ biribi, na wo deɛ koraa mentumi nni. Ntorɔ kakraka a wosan bɛtwaeɛ. Nti ma w'adwene sɛ ntorɔ kakraka a mebɛtwaeɛ no no. Ei, maamefoɔ emu wɔ antese o. Ala walayi. Ae, mesan bɛtwa kyerɛ no no no. Mm. Nti ɛno akyi, ɔbaa ɔse wate sɛ bɛrima no mekɔɔ yɛ sei na ɛkɔsi yɛn. Ɛyɛ dɛn na ohuu sɛ wokɔɔ yɛ biribi akɔsi? Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ dɛn na ohuu sɛ wokɔɔ yɛ biribi kɔsii? Ah, ɛno deɛ mentumi nkyerɛ. Ohuu sign bi sɛ ebia nipa no frɛɛ wo na ohuu ohuu sɛ obi refrɛfrɛ wo. Ɛyɛ dɛn na wo kunu huu sɛ obi ne wo akɔda? Anaa woa na abɛbɔɔ no amaneɛ? Ok, me deɛ me maa mo no amaneɛ. Na ɛne Ɔse ɔde hu. ɔfaa me phone ɛna ɔmiamia so na ɔhuu number bi, sɛ number no afrɛ me dodo, na ɔfrɛ number no. Nti ɔfrɛ a na nipa no mmua, ɔfrɛ a na nipa no mmua, ɛna ɔse ɔbɔɔ dua no wɔ phone so. Ɔbɔɔ nipa no dua. Ɔbɔɔ nipa no dua. Nti ɔbɔɔ nipa no dua no. Saa time no ɔbɔɔ dua no wabɔ wo kunu amaneɛ sɛ wokɔɛ deɛ ɛkɔsiiɛ ni? Na me mmɔɔ no amaneɛ. Na ɛsɛ kɛhyɛ wo ho dinn. Na me mmɔɔ no amaneɛ. Nti ɔbɔɔ dua no, ɛna mese ade no ɛyɛ nokorɛ. Duabɔ baa mu no, Ahaa, oh ɛyɛ nokorɛ. Awurade, Nti wɔn deɛ. Bible anka wo nka sɛ duabɔ Wɔnane, baa mu, waka nokorɛ. ahaa, wɔnane duabɔ no, na nnipa no koraa no, wɔ, wɔayɛ ba panyin a asɛ ɔ, ɔhwɛ ne nuanom nketewa. Na Nti, wamewu, wamewu. sɛ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a, agya, Ɔmmɛwu. biribi ma nti, ɔnane duabɔ no. Nti ɔdanee. Ɔkae maa ɔno ara de me kɔɔ baabi kɔdanee duabɔ no. Ɔkɔɔ bɛrima no hɔ. Daabi, bɛrima no, na bɛrima nni ne ho bi. Me ne nipa no, me ne no mmienu na ɛkɔeɛ. Na ɛtumi dane dua saa? Sɛ mabɔ odua na afei me nko ara merekɔdane akyire no? Me ne no mmienu na ɛkɔeɛ. Na Ɛna, mokɔdaneeɛ? ae, nnipa no a wɔreyɛ no maa mebɔɔ bɛrima no din, ɛna ɔdaneeɛ. Ɛna ɔse ɔdaneeɛ, me mmara, ayi. Te Nine, se laa ne nine nyinaa years mu no, ni bɛrima no gyee wo mfimfini. san ne wo tenaeɛ? Ne nyinaa mu, ɔgyee me ne me tenaeɛ. Yɛ sɛ ɔnea wo kun yi wɔpɛ wo. Wagye me ne me atena no, sɔfo maame, hwe na ɛbɛsi Anadwo dasuo mu no, ɛna asomasi kɔdii woo, ɛna akɔdi woo. Ah, ɛno deɛ ɔne ɔbɛyɛ ne ɔbɛka. Nkɔmmerɛ nyinaa. Awɔdi wo saa deɛ ɔbɛka. Ɔbaa te awadeɛ ase ame akɔdi Me nso mesɔre sɛ mepa mepake me nneɛma. Ɔka sɛ memfa wo nsa nkɔma papa. Mede wo nsa no rekɔ a, na ɔbɛbu m'anim nkotodwe wɔ dan mu. Na ɔsɛ pa kyɛw. Sɛ worekɔ he fa? Na mese sɛ ɔse memfa wo nsa nkɔ. Seesei naawɔtwe yi mu ɔbɔ me aa. Enti mayɛ ready mede kɔ. Afei deɛ mabrɛ. Biribiara nni hɔ a wiase ɛnsii da. Enti nyɛ me nko ara na mayɛ bɔne. Saa boro no a ɛyɛ a woka yi, yɛ boro paa anaa ebi a ɔreprɛprɛ w'agodie bi, na boro a yɛreboro nipa. Ɛyɛ borɔ paa, kyerɛ sɛ Ei! container no mu hɔ, wɔyɛ me adeɛ, wɔbue n'ano ka asɛm na meka bi a, wɔbɔ, wɔ so wɔbɔ wo na wodwane koraa na wɔsan wo. Medwane kirikirikiri, me nan mmuro mu, park bi da yɛn akyi, menam so anadwo berɛ bɛyɛ sɛ 11, ah, obi se ah, na hwan na ɛdi mmirika sei, gyina hɔ, gyina hɔ, gyina hɔ, megyina hɔ mehome saa berɛ a no bam me, nti ohuu sɛ ɔba. Wɔse ah, Boakye na nti wo a wo yere na wopam no anadwo sɛ ɛdeɛ bɔne nko ara na wayɛ, wohwɛ dɛ ɔmpɛ no a, fa no kɔma n'abusuafoɔ. Nti seesei deɛ paa na aba? Deɛ bɔne nko ara, seesei ara no, deɛ aba nyinaa ne sɛ, ɛyi, 2018, ɛboro yaa mu, konte, me kɔɔ eh, watch night, me bɛduru anɔpa, me se me tiri mu ayɛ fi na me sane tiri no na me huhuru mu, nti na mede nsuo ne pan, nsuo pan nsuo anim a mede mu tu no, wobaa na asɛ ohia store ne safoa no, na mese agya na mpakyɛw ɔdeɛ na ɛda hɔ. Ɔse wontimi mmusa me saa mekɔyi m'adeɛ Mese ne mewia mese so da bia obi bia nam so da bia wokɔ kɔyi wo safoa da bia obi bia nam so da bia wogye safoa nti memfa ma wo Oh deɛ bɛhu asɛ neɛ sotorɔ paa m'ani nam ho so Berɛ a mehuru me ti mu, ɔbɔɔ m'aso mu a ɛne m'ani nyinaa fraeɛ. Megya me ho hwee nyɛ yie. Nti mehuru me ti mu, hɔ ara na megyaeɛ na mefaa ɔno ara sɛ ɔsɛ ɔno ara koraa na ɔkɔwuraa dan mu hɔ na mehunuu safoa no ɛna ɔfaa safoa no ɛde kɔeɛ. Nti ɔfaa safoa no kɔbaeɛ no akyire mebisaa no safoa no bisabisa, wamfa safoa no amma me. Na me sesei deɛ ayɛ yie. Nti adeɛ kyee anɔpa na mesɔreeɛ na meboaboa me nneɛma ano. Meboa me nneɛma ano na mekɔɔ me nua a ɔdi m'akyi mu hɔ. Na me sista, amane a menam mu no, ano ɔden dodo. Ano ɔden. Da biara yɛkɔka awaresɛm. Da biara barima yi, kwan a ɔde me nam so, deɛ ɔreyɛ me ara na ɔreyɛ meɛ. Me deɛ, mentumi nware bio. Enti me nua no kaa sɛ, Me deɛ, nanso yɛn nyinaa, obiara nni hɔ a ɔgu awadeɛ. Yɛn nyinaa yɛsom Nyame. Enti sɛ wontumi bio mu deɛ a, mate. Ɛna me deɛ, mete hɔnom. Enti ɛdii naawɔtwe, na afei mesɔre anɔpa na me fon bɛɛle ara na mefaeɛ. Mefaeɛ de ɔfrɛ me na ɔbisaa me sɛ, mewɔ hefa? Ɔse mehwɛ mama na sie na mese ame na mekasa yi mama na awɔ he na mese o mekɔ madamfo bi hɔ na ɔse wahu nipa koro a wokasa yi na mese ɛne ne sɛ eh, me nua bɛrima bi a me ne ne kɔ asɔre ne ne na ɔse ne ɛnyɛ wɔ no a kaka yie na mese ne wei deɛ ne wei mu ɔse o ɛne ɛyɛ wo sɔfo afrantwe na mekasa yi na mese o papa mate na ɔse na adɛn Ɛna wo kunu se ɔne wo anya ntawantawa kakra, wafiri fie na ɔtwe koraa ba, wonhu akyira kwan. Ao ɛna mese aa sɔfo ɛyɛ nokwasɛm mafiri fie, ɛborɔ no reyɛ adɔɔso dodo mentimi nti mafiri fie nti awadeɛ no deɛ seesei deɛ ɛnyɛ adeɛ pa metim bio. Ɔse nya aboterɛ nti me sɔfo yi frɛ me sɛ memmra na mese yoo mate mɛba mate. Nti hɔ ara na me nua no. Gyee phone no ɛna ɔsee papa woyɛ yɛyɛ ne yɛyɛ asɔfoɔ mu Asɛm no deɛ. ɛwa nti ɔnsa sɛ woka koraa na awura fi na wakɔsi w'akyi Asɛm ɛyɛ no deɛ deɛ na mɛka asie tete yɛn asɔfoɔ no deɛ asie yɛntoto asɛm mo a ase yɛahyia ni. nti no mesrɛ wo ada ad kwan a me nua baa no ɔnam mu no ano ɔden nti mesrɛ wo to wo bo ase. Papa yi kaeɛ ara nti me me sista no de maa me wɔfa frɛɛ sɛ menhwɛ no mankɔ sɔfoɔ no frɛ no kaeɛ ara na agya mesɔre de kɔeɛ me ba koraa mankra wɔn na mede baeɛ. Ɛdeɛn na asi mam sɛ waa. Nti ɛno mu no mesan baeɛ agya sɔfoɔ yi kaa awaresɛm bɛtenaa ase ɛno nyinaa akyi me ne no toɔ no mama ma menkyerɛ mu ma menkyerɛ mu yie. Ei na nti yɛmfa time Mesrɛ no nyinaa ma wo ma sɛ wo menkyerɛ se mu ma menkyerɛ menkyerɛ mu. mu. Sɛ wose menka ne nyinaa nti, ɛsɛ meka, sɛ matumi aka kwan a sɛdeɛ ɔde a kwan a ɔde me nam soɔ nti, sei ne sei na asi m'akwan mu, so ɔde bɛgyaa me ma me ho atɔ me deɛ a, ɛyɛ sɛ me Na nso ɛsɛ meka gyaeɛ no m'experience aba. nyinaa memfi. Ah, seesei gyaeɛ no deɛ, me maka akyerɛ no afe nie sɛ menware biom. Nyɛ fie, nyɛ ne, ɔno na mpɛ no. Wode ne nsa kɔ. Efie no sɛ metɔ nsa no memfa nkɔɛ, na meyare. Na ɛneɛ saa na ɛgya awadeɛ. Memfa Baabi a nsa no. ɛkyekyere abɔ hɔ na ɛsane no, nti wompɛ a, fa ne nsa kɔma Mede abusua. nsa no bɛkɔ, na Da bɛn? seesei meyare. Meyare. Ɛno deɛ Wohu mfa sɛ ho, mebaeɛ woba ha ɛsɛ woatumi aba. Mekuta crutches. Ɛno nso ɛdeɛn na ɛyɛ hɔ? Ɔno na ɔboro wo. Amane a mafa muo no, ɛnyɛ wɔn na ɛboro meɛ. Ɛnyɛ wɔn na ɛboro me. Mesɔrɛɛ anɔpa bi, Aha, na mekye yɛmmɛdi nam. saa nkɔmmɔ no, nyɛ ɛno nti na wobaeɛ. Nti crutches no, me adi kan me nsa mbuiɛ. Me nsa no buiɛ no, de mekɔ, wɔanhwɛ me. Wanhwɛ me de me ba fie. Me nua na na ɛboaboa me. Abibiduro no anyɛ yie. Mekɔhyɛɛ POP. Mekɔhyɛɛ a meba na wakɔ baabi reba. Ɔsiane me ho sei. Me deɛ memfa mekɔtena baabi. Time soeɛ sɛ doctor se me mmɛgye assessment sɛ deɛn. Ɔde ɔka kyerɛɛ me sɛ wo nsa yi sɛ kɔ. Nti me deɛ menni sika bi a mede rema wo na mede tena baabi ne nyinaa mu. Na container na mede yɛ adwuma no na mese mede bɛma hann. Nti mede too w'anim. Na mekɔ bɔɔ pipa de tare ho. Obi a mɛgye da na mese ne container no mɛtɔn mehia sika na ɔse yoo mate na wakɔ bɔɔ pipa de me number na ade bɛto ho. Container no so woyɛ no woka kyerɛ me sɛ ɛyɛ me deɛ a woyɛ ama me na mede ayɛ adwuma na wontumi mmoa me kwan bi so a matumi ayɛ aboa me ho ɛna ya kakra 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 yɛtɔɔ container no nti yɛtɔɔ container no kasa nyɛ mu na mammɔ no amaneɛ. Ɛdii bɛn naawɔtwe mmiɛnsa. Container no yɛ tɔn bɛɛma ɔbɔ maa no yɛ a woammɔ no amaneɛ. Ɛdii bɛn naawɔtwe mmiɛnsa ansa na mebɔ no amaneɛ. Deɛ nti a mammɔ no amaneɛ ne sɛ mewɔ hɔ anwummerɛ bi ɛna bra bi baeɛ. Ɔse ɔhwehwɛ Mister Boakye na mese me kunu. Ɔse ae mama ɛneɛ wo nti na maba na wɔde me ka. Wɔde me ka na mese ka no yɛ sɛn? Ɔse ka no deɛ ɛboro 50 million. Na mese na ɛyɛ dɛn? Ɔse o wo deɛ wonnim mu. Lotto nsɛm na ɛde bae nti ɛndeɛ wonnim mu nti metumi kyerɛ nti ka kyerɛ no sɛ me deɛ me mekɔbɔ dua mekɔyɛ sei mekɔyɛ sei nti wɔmfa me sika mma me deɛ a me menni kan nku ɔno ansa biribi bɛsi ansa na ɔno koraa awu aha na ɔbaeɛ mebɔɔ wɔ amaneɛ nti berɛ a ne se me deɛ Madam, mebisa wɔ home se so ae, home so na home. Abusuafoɔ, papa yi a wɔabɔ ne kunaduru yi, yɛanya wɔ no nso. Nti ɔno nso yɛbɛtie ne deɛ na ansa no yɛnkɔ kɔmputa so adwadie na yɛ maame yi baabi a ɔde gyina no ano ɔdene. Gya ne sekan tweɛ ne ne pikase tweɛ nyinaa mama me nnuru hɔ. Ɔtumi twe sekan anadwo dasuo mu na ɔsa me. Yɛba birthday bi ɔde ablɛ o. Tumi twe sekan anadwo dasuo mu na Kaa kyerɛ de ɔsa ama me. wo Julia Ɔtwe Yeboah. pikase mehyɛ dan mu ato pono mu. Oh ma ah madam ada yi. Yoo yɛwie a wai. Abusuafoɔ yɛnkɔ na yɛnkɔ computer so adwadie mmra. Agya Wusu, mesrɛ wo kɔ kurom a yɛ tɔ Trader Charcoal Powder bi de aduro no bi brɛ me wai. Aduro wei ɛyɛ papapapapapa. Sɛ wadi biribi a awuduro wɔ mu no, wo nom Trader Charcoal Powder amono mu waa na ayi nsunsuanso bɔne no afiri wo so. Anaa obi nom biribi a ɛyɛ awuduro na wo nya bi de ma no a, adwo ano ma nipa no nya ahotɔ. Ɔbaa waka nokorɛ paa wakyerɛ sɛ traders circle powder wo nonom bi ampa ɛyɛ nokorɛ atiefoɔ sɛ obi nom biribi a ɛyɛ awuduro anaa ɔdi aduane bi a awuduro wɔ mu na ɛde ɔhaw brɛ ne nipadua no a traders circle powder bidi aduro yi ɛna ɛbɛtwitwa agye no ɔnom traders circle powder no a ɛbɛma ne ho atɔ no fɔmm sɛ wote sɛ obi anom anonneɛ bi a awuduro wɔ mu na ɛha nipadua no a deɛ wobɛyɛ ara ne sɛ wobɛsa traders circle powder atere baako de agu nsuo glass mu wode atere num na ade ma no nom a ɛbɛma no ada na ne ho atɔ no traders circle powder ɛbɛkɔ akɔyɛ yafunu no mu adwuma ama biribi a ɛyɛ awuduro anaa ɛha yafunu no afiri hɔ koraa. Enti me nua, hwehwɛ bi akyiri akwan, na ɛbɛboa wo. Sɛ wopɛ bi atɔ a, kɔ Asokore Mampɔn, Pentekoste Asɔredan no ho anaa White House, na kae hunu sɛ aduro yi nyɛ mma apemfoɔ, abaatan a wɔma nofoɔ, anaa nkwadaa a wɔnnii mfeɛ dumienu. Saa aduro yi, sɛ wonom. Wonom no dɔnhwere 24 akyi na ɔhaw no da so wɔ hɔnom a, kɔhu wo dɔkta. Sɛ wopɛ sɛ ɔfrɛ a, frɛ 0243 943 413 anaa 0260 8989 14. FDA ahwehwɛ saa adwadie nkratoɔ yi mu agye ato mu sɛ ɛyɛ. Gye me di, ɛkwan papa a wo nsa betumi aka wo sika a wunhia ntamgyinafoɔ biara. Wɔ Zeepay so no, wo nsa betumi aka wo MoneyGram Cash Pickup Token kɔ Zeepay Mobile Money so, asan nso adi ten cedis na yɛasan nso de kasammerɛ apee wo so. Yi wo sika wɔ Zeepay agent a ɛbɛn woɔ na tua nteteɛ ketewaa bi pɛ. Yi wo sika abea biara a wopɛ a ɔhaw biara nni mu. Sɛ wopɛ MoneyGram a, fa wo mobile na bɔ star 270 ash na afei woabɔ Yɛn option nyinaa 7 yɛretie na Sompa. wowie a woakɔ yɛn agent ahodoɔ pii a ɛbɛn woɔ akɔyi wo sika. Yɛn hɔ no, nea wopɛ na yɛyɛ. Bankfoɔ bɛpɔn, na Zeepay Mobile Money deɛ, yɛbɔ hɔ aberɛ biara. Gye me di, akwannya bebree a akwansideɛ biara nni mu. Na mmom kae sɛ nhyehyɛɛ kakra wɔ ho. Ɛ wo mma di wo ho yaw paa o. Na ne mmerɛ mu sɛ wo mfa wo a, ɛnyɛ Tabitha clinic na wo kɔ. Me deɛ herbal deɛ menkɔ biom o, yɛ yakɔ akɔ abrɛ, wobɛkɔ a wonhu hwee. Agya Duru nya aboterɛ. Na Tabitha deɛ ɔmo da soronko. Nti m'asikyire yadeɛ yi obetumi ahwɛ? Me mmarima sɛm nso kɔ fam o, me dwonsɔ nso a, mete yaw, na sɛnea m'akyi kasɛe tutu me na me nan nso ayɛ titiritii yi, ɛbɛtumi ayɛ sunsum mu yadeɛ o. Woyɛ sure? Me dwonsɔ ntɛmntɛm, na ama me gyidi sɛ me prostate ho atɔ kyema, na me ti sɛnea ne fa no si dwa me na m'ani akyi wosowoso. Mesuro koraa sɛ wanhwɛ a stroke de ne ho bɛgyim. Ka w'akoma to wo yam. Tabitha ne wo last stop. Wɔn na akwadare wɔ diabetes ne prostate yadeɛ ho. Na wɔn akyiri akwan wɛn? Tabitha wɔ Kumasi, Sofolai. Wɔne Alignment na ɛdi animhwɛ wɔ Sofolai ne Patase kwantempɔn no so. Nkran nso, ɔwɔ Madina, Firestone foot bridge hɔ ara. Afei ɔwɔ Tarkwa ɛna Takoradi. Telefon, 0260 19 62 19, 0260 19 62 19. Ɛnneɛ Tabitha. Y'apɔmuden nie. Ɔman adehyia Onyame ahyira mo. Yɛama mo akɔ aba biem de aba Sompa TV, Sompa FM so. Sompa nkɔmmɔ na adehyema ama mo aso gu a motie na nsɛm bababa. Na ɛnɛ deɛ nso nsɛm ha. Yɛ maame yi, awale akyerefo a yɛ a wakorɔ. Nyɛ ɔno anka mentee bi da. So obi tumi ka sɛ, ɛɛ mepɛ sɛ bɛrima gyaa me nti mete awadeɛ so mɛkɔ na sɛ bieburo obi akɔdi me na bɛrima no ahwɛ so agyaa me. Yɛkɔdii no nso a bɛrima no sɛ ɔwu mu o ɛnkwa mu o me ne waa na ɛbɛwuo ɔdɔ me ne wo bɛkorɔ o ɛna ɔba bɛrima no nso sɛ wɔnyaa awadeɛ no ɛna wɔn mmienu nyina da na yɛnim deɛ asie. Ɛyɛ mmarima a sɛbi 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 modi nkurɔfoɔ ayerenom monhwɛ yie o. Nti berɛ a ɛyɛ a ne maame yi daeɛ nti na wonim sɛ ɔwɔ yere. Nti wodeɛ ɛmfa no sɛ maame no koraa na sɛbe wabɔ dam ɛna ɔno deɛ ɔnim sɛ ɔwɔ kun nso wamfɛre na wammu n'awadeɛ mpa no na ɔbɛbie mu hele hele helele afii mu kɔɔ ɛde maa wo a nti ɛsɛ sɛ wodi wom. Hey! Ah! Mmarima bi mu yɛ hyegye hyegye adodo. Woyɛ hyegye o. Oh, dudu banza paa. Mepa kyɛw. Eh, ɔhaw a ɛda wo soɔ na apɛ sɛ wonom aduro wuo no. Yɛse ano ne ano hyia ntoto ma production line no nie. 0244809641 0244809641 baabi bia wofra nkɔmmɔ no yɛde bɛhyɛ so. Ɛnɛ m'ataade ɛhyɛ mi mehunu ne din nanso ɛne ɛfɛ. Ɛɛ Veronica Fashion Asɔkɔrɔma Mpɔn ɛna wapam a yɛ a wɔde abrɛ me fɛfɛɛfɛ no. Mepakyɛw ɔwɔ Gundis Park. Ɛɛ frɛ Vero wɔ 0244 292 372 0244 292 372. Baabi a wɔ bi aburokyire ɔhe o nkaba o biribi a wɔpam tadeɛ mi sɔre a wabubu box split fɛfɛfɛfɛfɛ ɛfata me papaapa nti ma no mpam bi mfa mma wo. Wei ɛyɛ sika Akradeɛ nkratoɔ a yɛbɛtumi adi ho adanseɛ akyerɛ wo a ɛyɛ nokorɛ turodoo. Ɛyɛ Zeepay. Yɛse yɛ deɛ, gye yɛ di. Na gye a wobɛgye adi nyinaa no bɛba mu a, no ara ne sɛ wobɛdaele *270 hash na woaprɛse 1 na aregister with your ID card number no na woda mu sika no sɛ wo sɛnde ɛduru thousand cedis a ne akyɛ wo 10 Ghana cedis. Deɛ ɔbɛsɛnde biara 5 Ghana cedis. Ɔse wei Ɛnyɛ sɛ Abɔ no onum, bank apɔn. Ɛnɛ yɛ Memenda, bank anyɛ adwuma. Yɛkɔ akɔsa line tententen. Yɛnyɛ call wɔ ha, biara nnim. Ɛyɛ Zeepay to Zeepay. Bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfa wo phone no, mese diale *270 hash na wode aregister. Wo register wie nso a, kwan a wobɛfa so asɛnde sika no yɛ *270 hash no ara na woaprɛse option 2. Wo sɛnde yɛ a, woda mu na wo momo no na yɛde ama wo. Zeepay. Yɛse gye di. Mepa wo kyɛw Amuzu ɔdɔ nsɔ ɛne yɛka kyerɛ wo. Yɛbɔ Doctor Amuzu din deɛ a na obiara nim sɛ ɔyɛ herbal Ghani, herbal gynecologist. Ɔno na wayɛ mmarima tadua ho adwuma ama tadua a na anka atwetwe akɔhyɛ mu, tadua a akyinkyim, tadua a akoa sɛ drawa, ne nyinaa mu atumi atene na ɛho ntia atwetwe ama yɛtumi de yɛ adwuma ɛyɛ yie. Ɔtena ase din na ɔse mmaa nsɛm ha yɛn. Wɔbɛn ne akɔnnɔ, ɛduru anwummerɛ a na wahyɛ da ahyɛ abufuo no amu na ɔne ɔku ntɔkwa. Papa yi nkaa asɛmbɔne biara. Da a ɔne no rebɛda nti, wakukuru ntɔkwa. Na akɔfa wii barima a, wode ntɔkwa no ba korɔ no, wɔde ɔdɔ bɛhyia wo. Enti ɛno no ɛbɛha wo nti na woagye ɔdɔ nso na woanom bi, wode agu koko mu anaa nsuo dedɛɛdedɛɛ na afei woagye Amuzu V no, herbal cream no, wode kwaha. Anɔpa ne anwummere wobɛyi no na wode w'akosua kumaa no mu sea atutuo no a ayɛ elelelelelelele no na ne nyinaa afifi. Na barima no de si a na atumi ahodu no. Mmaa agyapadeɛ no ɛyɛ sei. Enti abere bi a wo ne barima bɛhyia no, sɛ barima no wura ahemfie hɔ a, ɛsɛ sɛ ɛtumi hodu no sei. Na wo deɛ deɛ ayɛ sei ne sei a ɛnyɛ ɛsɛ tumi som na ɛbɛba so saa na ɛyɛ amuzu ɔdɔ nso baabi a wɔ bia ɔbɛyɛ delivery ɛde ama aburokyerefoɔ setaakye no nti ɛsi wɔ de ekuye eku mu papa wɔ de ekuye eku mu paa adeɛ ɛdɛ no nso nti moto ayɛ pakyaa sɛ magyini ebinom eti ɔdɔ nso bɛdi mo kagyinamu ma wo kun ɔba Ghana a ɔmmɛfa ɔbaa biara sane sɛ wo deɛ no bɛyɛ no kama. Frɛ no 0247 776 743 na Doctor Amuzu wɔmfa bi mmerɛ wo. Maame Abey, ɔno na wama yɛahunu sɛ yadeɛ te sɛ sickle cell ne hole in heart, saa na ahaban bɛtumi atu. Yee Abey! Ɔbaa kokodurufoɔ yɛ asantewa a awiei berɛ yi, wɔnim nnutan, nkohini ne nnubena nhoma a aka bɔ mu a ano ayɛ den, na ɔde honhom dwuma nso aba wira mu. Sane sɛ ɔbɔ wura mu gye akɔnkye gyina ne nan so bɔ mpaeɛ gye Onyankoropɔn ho akwankyerɛ. Nti wo fie bayifoɔ na wafa hama di w'akyi koraa, ɔdu hɔ ɔto hama no twene na ɔde aduro no ka ho ma ado ho koraa. Wo tadua no ayɛ hweaa. Barima, gyaa wo nsa nom. Maame Abey bɛyɛ wo ho adwuma. Fa aborɔdo, wɔbɛyi. Wɔmfa sekan nka ɔyam kuro nti ɛtua wo nneɛma ahodoɔ bebree ɛtwo na agye wo hwewa abɔ soɔ. Ɛtwo no nyɛ ya sɛ nkuronwi a ɛregu ho. Yee mo a moyare two monnue. Yɛsusa no me kurom na aban toilet bi hɔ mmarima deɛ na me ne me namfofoɔ yɛkɔtɛ hɔ. Yɛkɔtetɛ hɔ. Monwotwo a monwotwo sensɛ hɔ. Yɛkɔtɔ kɔhwɛ kɔtetɛ hɔ hwɛ mmarima. Sɛ no sɛ prɛmire gu. Agora toilet. Abusuafo agora toilet ne aseneɛ. Yɛkɔtetɛ hɔ saa na ɛsɛ mmarima na ɛwɔ twe no. Ɛsɛn hɔ bɛdɛm bɛdɛm. Sɛ prɛmire prɛmire tumi fom two. Yee yɛdi bɔne pɛ. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Wayɛ bi. Hey! Nso yɛ mmarima de yɛntumi antete mu saa o. Mo deɛ bɛyɛ da bɛte o. Ne nyinaa maame abɛ so Abe Herbal Clinic ne kwasɛm. Ama wo ho atɔ o. Kooko na ɛpoma wo to. Obi to aseɛ. Ama wo tunu mu agye wo ho ɛnye. Woforo kae anaa ne mate foɔ ntɔkwa. Yɛaka abɔdua ahyɛ fam. Bra yɔ no ebi wɔ haw nti. Wayɛ ase wew paa. Infections ahodoɔ no nyinaa. Owunuro. Obeyi no. Na deɛ ɛyɛ me dɛ sɛ waben. Wɔ den wɔ honhom mu. Nokwasɛm. Wɔde Nyame turodoo Na ɛyɛ ɛna wɔde no adwuma. ɛyɛ adwuma. Tano so Apatrapa new site ɛbɛn Apatrapa Nkwanta 0243 345 392 anaa 0506 460 280 na ɛne yɛn mmɔ nkɔmmɔ. Traders Farm Charcoal eh, Traders Farm Enterprise na ɛde Traders Charcoal Powder no aba. Black and white. Ɛyɛ black and yellow. Bidi aduro black, Black and and yellow. yellow, mm. Ɛno na yɛde aba adwamaa so. Awuduro bi a woanom Fa na bi gu wosu sɛ nsuo mu wobɛwu na no, nom. fa bi gu nsuo mu nom. Yɛama wo aduro bi sɛ nom, woafa aboro so, overdose, Fa bi gu fa bi gu nsuo nsuo mu mu na na nom. nom. Srade bɔne a yɛfrɛ no cholesterol agye wo ntini abɔ so, Fa bi gu fa bi gu nsuo nsuo mu mu nom. na nom. Woawe nam bi, woadi aduane bi, sradeɛ wom, ato anseaa, fa bi gu nsuo mu nom Na na abɔ nom. sradeɛ no nyinaa afiri wo mogya mu. Nokwasɛm. Ɛta, wontumi nta, Fa bi ofura gu yɛ kutu, nsuo mu fa bi gu nsuo mu na bɛta nom. sei, pradadadadada ama Yi w'ani mframa no nyinaa atumi apue. asiane wo. Kuku a, yɛanom bi, why? Wopɛ ta dodo. Nom bi na ɛmmoa wo. Mepaakyɛw, Traders Charcoal Powder, woanom nsa nya hangover, wode bi gu nsuo mu nom. Na afei ɛma wo nipadua no koraa ɛyɛ fɛ. Ɛyɛ fɛ. Wedeɛ no ani yɛ kama. Nsuo no tumi Yam pue bobɔ firi mu, nipadua no. na ano yɛ a na akɔda dinn. Oh, Wobɛnya black bi and yellow. nso wɔ Freddie Mains Herbal, Danny Herbal, Apidank, Kolinak, Misty Herbal ne baabi a Trader yɛtɔ nnuro Charcoal biara. Powder. Deɛ ɔdwa so no nyinaa yɛ 100 milligrams, yɛ deɛ yɛ Yɛde 120. biribi asum. Na kyerɛ sɛ ɛdɔɔso. Twitwi yɛ sene kama. Mepaakyɛw, w'anum bɔn halitosis, fa bi gu paste no so. Na fa twitwi wo Na fa se. twitwi wo se. Universal Natural Clinic. Yɛkɔ hɔ. Yɛyɛ nnompe ne ntini mu adwuma. Wapɔ Wɔkyerɛ wo so. sɛ wapɔ ne wapɔ so, ntini mu Ɔdwonku. twetwew, stroke, ako ato fam, bɛnkatakyi a wokɔba Nsa. na abusua no didie. Yee! Yadeɛ ya. Mama nkama sɛm o. Nanso yɛsi kuro bi wɔ akuro bi to aso ɛno nti na Universal. Small boy danger universal doctor aba no wɔsi ɛbɛ ntiri ne nnompe mu a wɔnyame de tumi ama no. Mene Ama no haban ti fo asɛm nyinaa kɔdan no na wɔma wo sɔle nyinaa wo nan so waka na kɔbra na abusua no ani nye. Bɛrima stroke a wanya da fam ne ha sɛ ɔtɛ dua adwodwo ntumi mfɛ Ɛno no ne mmɔbra. awerɛhosɛm. Kada wei koraa na ɛtumi pagya ɔbɛɛ Ɔbaa no bɛtena bɛtena so. so. Ɛno nso akɔyɛ asɛm. Oh. Ɛma woyale nso ɔbɛtena so. Ah, sɛ ɛno ne ɛno ne agan no. Nti mepaakyɛw, bɔ mmɔden sɛ wobɛkɔ Universal na wahwɛ woɔ ama wo ho atumi atɔ wo. Ɔhwɛ yadeɛ ahodoɔ bi te sɛ ulcer, typhoid, salmonella typhi, aboa no bɛtena wo nsono kɛseɛ ntutu Ɔbɛha wo ntokuro, pa, pa, duane pa, tɔɔ pa, yam a na wafe ne nyinaa wɔbɛhwɛ. Mfidie soronko na ɔde yɛ adwuma yi. Twa wo yam nneɛma gu afidie so na ade w'ani kɔtwa wi sɛ ahwesa ntɛm ehunu bi. Ato nso S-line yɛbɛn bɔ nsuo mu 0556 244 Universal. 120 anaa 0200 158 272. Tabitakum. Tabita. Tabitakum. Aye, alignment so for Ah, line. Ukuada Yee, bia. free screening. Ɔyɛ free screening. Kaprɛ koraa. Ɛma diabetes foɔ. Ɔbɛhwɛ wo. Ɛne prostate foɔ. Wompɛ wɔ yi a. Na wopɛ deɛ? Ɛdeɛn na wopɛ? Oh. Diabetes nti yɛtua wo nneɛma. Ɛduru anwummerɛ kɔm de wo paa nso yɛsi anidi. Wontumi nnidi. Nsuo na abɛnom ɛsɛ ɛnom Bui. kɛse. Wadwo nso ama wasɔre afiri wo dua so. Oh. Mepaakyɛw mfa nkɔdan Tabita. Wo saabo mu haw, infections mmoa wo ekum. Yee yɛ ana atadua mu hyehye wo sisi mu ka sɛ dwee ama wo ho ayɛ mmerɛ. Wo yere de hyɛ mu na yi. Yee fomfom saa ne yɛfrɛ no fomfom. Tumi nya hwee. Ɛtumi hold no. Dabi ne nyinaa Tabita ɔbɛma wo herbal treatment ne massaging na wayɛ wo mogya mu hwehwɛmu kama nso de ama wo. Sofo line ne alignment di animhwɛ. Nkran yɛne Firestone Foot Bridge no bɔ so. Takwa Takoradi Sunyani yɛwɔ hɔ 0202 347 647 anaa 0261 0260 196 219 na ne yɛ mɔ kɔmmɔ. Kanisa. Aye, Kanisa. Kanisa Herbal Center. Edu dada. Ɛyɛ tete aduro. Edu dada. Yɛde ako yɛn nyarewa nyinaa ne agye ato mu. Ɛno nti yɛnsuro sɛ yɛbɛdi ho adanse akyerɛ wo. Mr. Tinum bi. Sɛ yɛanom bi. Mr. Tinum bi. Yɛhunu n'adwuma yɛ. Eish, Ah, ho ɔden ae, sɛ sɛ sibe. yɛnom bi. Ae. Ɔmo yɛ bi a yɛnom. Ɔmo yɛ bi yɛnom. Sɛ sisi yadeɛ paa. Eduru ahomakye a. Ama wo yɛakyea. Menstrual pains paa. Ɛka odwe sɛ kɔtɔ. Oh. Candida, gonorrhea, babaso kraman. Etu ne nyinaa ase. Ah, ebetu aseɛ. Etu aseɛ. Wo tadua mu ayɛ mmerɛ. Prostate enlargement. Sɛ gyina so ɛ. Afei wo mogya ne nni afurusane yie, otu napem wɔ ama nanse taa. Eyi ntiri nim. Bɛyi ne nyinaa firi hɔ Kanisa. Tachima yɛwɔ Kɛntɛn ɛne taxi rank no wɔ faako. Baseline Pharmacy hɔ a Kumase bɛnya bi wɔ Colinac, Misty Herbal, Danny Herbal, Freddie Mens, PFA Herbal, Okanshi Drug Lane, Kanisa Herbal Mabuache Mixture. Herbal, afei Kobedia Herbal, Richco Herbal, Mankasiem Jeff Herbal, ɛna Cape Coast Pene Herbal, Takwa wɔ asa bibidie frie, Sunyani Cap Herbal, ɛna Baseline shops ahodoɔ no nyinaa mu nsa bɛka bi 0202 990943 0247 887 436. 21st Clinic. Ɛyɛ hospital kɛseɛ. We are the sciatica International experts. experts. Wotu ase ntini na ɛtwetwe wo. Wogye wo ho anye. Gye wo ho anye. Wode wo nan asi fam a ɛte sɛ deɛ wati afam so. Yee, ananse akyɛw. Anaa wati afufuo mu a. Na wotu ase ntini twetwe wo Wo ho saman wo no. so sɛ yaa. Ɛyɛ 21st Clinic. Obi na ewu mu Ɔno na akɔda. wahuri agyina ti deɛ onum to ɔden de gyina Ɛko ano. kyerɛmpɔn soɔ. Dr. Blessed Foster. Waben yie. Ɔno na wayɛ deɛ obi nya bi da. Ɛne mu te. Ɔnam sciatica ayaresa so asa yadeɛ Nya agye ho abotire aba so bɔdeɛ. Ɛhwɛ overseas ɛbɛn Alpha Radio. Tachima ɛwɔ GN Bank Na ɛdan doctors fitaa fo no mu. nyinaa. 0540311311 Wɔbɛhwɛ wo kama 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 kama. 0540311311 Ɛnnɛ me nua ketewa bi redi n'awoda. Yɛayɛ rekɔdo wate. Me nua ketewa yɛfrɛ no Julia Yeboah. Maame Nkansaa, Ama Nkansaa ɛna yɛfrɛ no. Akyem Ɔdaa foɔ. Maame Nkansaa ni o, Kofi Same yere. Ae, ɛnɛ Ama Nkansaa adi n'awoda nti wotumi sɛ ɛne Ahoɔfɛ Theresa. Ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Melanie, Darling, Ɔhemaa, Ɛne Prince maame ɛna ɔda so saa no ae ama ɛnɛ a wodi w'awoda yi meyi apaeɛ ama wo sɛ Onyame mma wo tiri mu pɔw nyinaa mmra mu na tena ase nyin di wo berɛ so aduanye mema w'awoda pa oo hip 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 hulee yɛda mo ase abusuafoɔ na yɛbɛba na me maame nkɔmmɔ yi Ɛɛ, yɛaba abɛtoa so. Ɔbaahemaa, yɛbrɛ no kɔ, nti deɛ aka no, bɔ ne tɔfa. Ɛdeɛn na asie? Ne yɛnkɔgye papa no nso adwenkyerɛ, na abadwafoɔ nso mmrɛ mu. Yoo, mepaakyɛw, deɛ asie ne sɛ, bɛrima yi, ɔtumi twe me so sekan. Ɛno deɛ sɛ woakeka. Ɔtwe pikas. Pikas no, ɔtwe wɔ wo so? Pikas no, na mehyɛ dɛm, matom, menim sɛ ɔbɛbom nti matom wɔ dɛm. Wɔde bu. Ada, fie no a mote, obiara wɔ ne dan? Ɔde buu pono no. Na ha, na wɔbɛboro me, na me ba no se, Yɛse Memmɛhyɛ ne nkoa den. ba ahoma no so ma yɛne no nkasa na wakasa bebree one Ɔde hour buu ne pono. akyire. Mma sɔfo, mese, Paakyɛw aka baako ansa. Daabi, daabi, me Mesrɛ wo ankasa ada ma yɛwie me. a Saa yɛbɛsan asɛm no aba. mpɛ mpɛsoɔ nti na Maame, metia no. yɛwie a yɛbɛsan aba, why? Na mote mmarima no kaa no a woso ate asi mo so yi, ɛne sɛn? Mɛfa wo so obiara nsie me so. Hello? Hello? Me wura, maa hɛn? Mm. Mepa. Mpatsɔ ɔbaa na ma. Mepaakyɛw, yɛfrɛ me Sɔfo Maame, mekasa firi Sompa TV so, mepaakyɛw, na wo nso yɛfrɛ wo sɛn? Yɛfrɛ me Boakye. Aboakye, maame bi te m'anim, ɔbaa Ernestina Safo, wɔse na wɔku ne wo, na sɛbesɛbe wii nom, tramɔɔ nom, ne adeɛ nti ɛborɔ deɛ waboro ne. Dadadadada. Ɛno akyi wɔayɛ me nneɛma bebree. Nti maame, meka asɛm a meka ne sɛ, me ne no nni asɛm biara ka. Memmɔɔ no dua biara. Sɛ ɔse ma ɔmabɔ no dua ɔmfa me nkɔ ahemfie. Mehwɛ wei, ne bɔne a ɔdiiɛ na ɛyɛ no saa. Makasa awie. Me ne no nni asɛm biara ka. Memmɔ, memmɔɔ no dua biara, menyɛɛ no hwee. Nana Sɛ ɔno nso Boakye, sɛ me, Nana manom Boakye, tramɔɔ. mepaakyɛw. Sɛ, sɛ ɔse ma, wa, menom tramɔɔ ɛne wei nti wakwan ma obi akɔdi na wa, asɛm a ɔkaa yei. Ɔse ɔno Daabi, nso, Nana Boakye, ɔse wo boro no. Ɛyɛ wo dɛ. Ɔka akɔhwisɛm wei kyerɛ wo a, mo nso mososɔ no so no, ɛyɛ wo dɛ. Papa, na wo sɛ wo nso yɛfrɛ wo yi se yɛsosɔɔ so. Sa na wo deɛ ne wo kasa no. Mama sɛm a mewɔ ha no maka awie menni asɛm bi aka bio. Yoo wo ne Nyame nkɔ yɛda ase. Madam seesei deɛ na asi? Ah seesei a deɛ asi ne sɛ me nsa yi buu yei wanhwɛ me nti bosome du yɛtɔn container no sɛ meka sɛ yɛatɔ a ɔbɛgye sika no so sɛ obi aba waka akyerɛ nipa no sɛ nipa no bisa me sɛ wo kunu sɛ Aha ɔtɔn fa voice no container tom yɛdii kan ne ne kasae Nana Boakye no wɔtɔn ɛme yɛkyere gu afidie so. Mam sɛ wa Wɔtɔn. so oboduam so oboduam so oboduam. Lighten lighten so. Mam sɛ wa kasa. Wɔtɔn ne container nti wɔtɔn a wɔbɛtua me ka. Ɛyɛ nokorɛ? Na me so ɛyɛ nokorɛ. Nti. Bɔkɔɔ. Yoo, mpakyɛw me kasa firi Sompa TV Kumasi. Ah. Ae, mpakyɛw wo nim Madam Ernestina Sarfo? Ae. Yoo, mpakyɛw ɔde n'asɛm bi abɛdan yɛn na ɔse woyɛ ne kunu. Ɛɛ, na nna kakra ni no, akɔyɛ sɛ mo ntam no nyɛ papa. Na ɔse wosɔre a, nnuabore ara na woboro no saa. Nti wɔde n'asɛm abɛdan yɛn na yɛyɛ sɛ yɛbɛfrɛ wo na yɛagye mu nkyerɛmu sɛdeɛ ɛsi teɛ. Ɔse meboro no nnua. Mepakyɛw ae. Ndɛ memmoro no dua biara. Ɔse ɛya. Menni no dua biara. Na w'adaworoma o, dɛn dɛn na ɛkɔ so wɔ mo ntam? Me anaa? Mepakyɛw ae. Ɛɛ, na mmerɛ bi ɛyi, me yere na me ne no te hɔ na mayɛ sɔ ama no ne ɛyi na mewɔ hɔ a nanso wɔ classmate ɛyi. Ne papa anya yie. Ne papa anya yie. Nti wo papa wuiɛ wɔbaa no ayie bi nti woyɛ yi saa tɛm so na wɔyɛ sɔw nti wo noa aduane so tɔn na nti wogyaa hɔ kɔɛ. Me akora na mesɔre ahomakye na mese deɛ kɔ yɛne ayɛ kurom kɔ na bra ntɛm. Na me ara me ne awakora baako hwɛɛ sɔɔ hɔ. Kɔ na bra ntɛm no, obi a wokɔeɛ a ahomakye na wokɔeɛ. Ɛbɔɔ bɛɛ tu a mefrɛɛ wo a sɛ o me mekɔ akɔtɔ adeɛ wɔ ha aba na mekɔpɛ bayerɛ bi atɔ na mede aba. Afei mesan frɛɛ wo a sɛ ae ayi bɔɛ no a wokɔɔ no ayi no n'adamfo n'adamfo mede kaa bi aba wɔde afa nkwansa kwan so na mesɛ awura ka wo na bra. Mekaeɛ no masa mehwɛ mehwɛ anwummerɛ abɔ ɛbɔɔ nɔnson. Mefrɛɛ no a, ɔse ae nsuo tɔ, nsuo tɔ baabi a mewɔ. Hɔ ara na ɔdum fon no, me ara me kurom o. Na mefrɛɛ wɔ maame, bisaa wɔ maame sɛ, Hagar wɔ he? Ɔse ɔnni fie. Na mesɛ saa? Masa. Ah, but Na kiki. Kiki Ernestina na ɔsan de Hagar? Ah. Oh, okay. Ɛna ayi, kiki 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 nti meyɛɛ nyinaa nti. Anadwo no mefrɛfrɛfrɛfrɛ ɔmaame sɛ ɔmmaeɛ nti wamma. Adeɛ kye ahomakye ɛbɔ ayi no ɔduru Kumasi a ɔbaeɛ ɔse ɔkɔ asɔre. Mehwɛ no dinn masa mankasa na meyɛɛ dinn nti ɛno akyi no mmerɛ bi ɔde ne phone maa me sɛ menya adeɛ bi wɔ so ma no. Nti mehwɛɛ na mehu sɛ nɔmba bi afrɛfrɛ no paa. Okay. Na me Me pekee nɔmba no nti nɔmba no mewɔ hɔ ara na me frɛɛ nti ɛ ok me pekee nɔmba no mankasa ɛna me me nso mekɔɔ yɛ kurom hɔ nti mekɔɛ na mekɔɔ bɔɛ na ɔkɔɔ na yie n'abusuafoɔ ɛna mekɔgyee bɔɛ no me sɛ ɛyi madamfo no ne bɔɛ nti nka mehia no nɔmba no wɔde maa me deɛ wɔde maa me no yɛ the same nɔmba no a hɔ a na mefrɛ bɔɛ no nɔmba no ɔpekee na me sɛ ee kɔmnɛ shampoo ni na ɔse ae na me sɛ ee Ɛɛ ɛyi me sista ne Nasina na ɔse nka memfa adeɛ bi mmra nti boy no nnim me wɔte ɔte sɛ na mesi ka asɛm no ara m sɛ boy no kwaa na ɔkatee phone no ɔkatee me ɛfiri ɔdum phone no mefrɛ no a ɔmfa nti akyire mefrɛ no a mefrɛ no a ɔmfa mefrɛ no a ɔmfa na dako bi ɔfa ɛna mebɔ boy no dua wɔ phone no so. Na mepakyɛ o wadaworoma Na time a na wɔfrɛfrɛ no no yɛ anadwo anaa? Me na sɛ sɛ na me me nim wote dɛ meka no nti me frɛ bɔɔla no wode ɔfa tie me Mate. saa asɛm no me me wife baeɛ no me ne no ko kasakasa so saa ne ayi nti baabi ɛda ɔtuiɛ ɛna ɔda baabi nti menyaa bɔɔla no bɔɔ no dua wɔ phone so sɛ ɔkɔɛ sɛ ɔbaa yi ɔne me wife no daeɛ ne yi a Seesei seesei, hɔ ara na boy no frɛɛ me wife ka kyerɛɛ no sɛ mafrɛ no abɔ no dua. Nti obi a ɔno atu baabi a me ne no da no, ahomakye bi me me pono no medaeɛ manto. Deɛ mehui ara sɛ me wife abue pono no na wawura. Ɔduruu hɔ ara na wabu nkotodwe sɛ ɔpa me kyɛw. Ɔkɔɛ ɔkɔɔ sɛgyadum ase. Ɔne boy no yɛɛ dɛn? Ɛdaeɛ. Daeɛ. Nam sɛ Onyame na atua wo ka. Nti ɔno ara bɛka kyerɛɛ wo sɛ ɔkɔɔ sɛgyadum ase hɔ no? Ae. Sɛ wamma, ɔno straight na ɔkae. A ɔgye tom sɛ ɔne boy no dae. Saa nsɛm wei nyinaa yɛ deɛ maame naa waka, papa no nso aka nti yɛnsan nsosɔ so bebree. Enti ma wie w'asɛm no seesei deɛn na wopɛ sɛ yɛyɛ ma wo? Mpakyɛw. Maame mu so asɛm, ɔsɛ mmerɛ a wofiri kuro no so baeɛ naa no wokɔ asɔre, mmerɛ a kɔyɛɛ saa adwuma no baeɛ na wokɔsrɛ bɔnefakyɛ anaa? Oh. Because ɛyɛ Though me sɛ nwanwa. bɔnefakyɛ deɛ, Na ɛyɛ ɛnyɛ me nwanwa. sɛbe asɔredɛm na yɛsrɛ bɔnefakyɛ. Ɛno mmom deɛ, me ara me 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 fɔɔ sɛ saa kwan na mafa so no, na mente aseɛ sɛ ɛbaa no saa. Ɛyɛ dɛn na ama Nti apolisifoɔ bɛkyee na papa ama no? ha. Deɛ ɛmaa apolisifoɔ bɛkyee ne sɛ, 2021 no Buronya berɛ no, haa, yɛwɔ dɛm, anwummerɛ, saa berɛ no nyinaa na me nsa yi yɛ me ya. Nti yɛhyɛ aseɛ 20 ɛyi, hyɛ aseɛ 24th no, 24th no na wo baa fie anwummerɛ no na ogya wo kɔ w'anim nti wo kasa kasa yɛ wo dii m'atɛm aa mmerɛ saa bɛ nya me yara mammua wo adeɛ kye yɛ ɛndeɛ w'amɔ me wo di atɛm aa ɛneɛ nomee deɛ wo bɛ brɛ nsuo agradaa ɛneɛ nneɛma ɔbɛ fra abɔ odua deɛ ɛboro sɛ wɔ hɔ Ɛyɛɛ bebrebee dɛn na polisi no baa mu? Nti polisi no Kwasiada no 26 no anadwo Yɛtete hɔ, me bae, wofiri abɔnten baeɛ na mete hɔ redidi. Hɔ ara na wobɛgyinaa me so. Wo, wonyɛ yie da, wobɛbrɛ, deɛ wonam mu no ketewa bi, nsɛm bebrebee. Na mesɔre de aduane no wura dan mu. Na wɔde aduane no wura dan mu no, na metoo pono no mu. Nti still na wogyina pono no kwan ano na wodi m'atam. Nti aduane no koraa no, mantumi anni. Na agya pia si nkyɛn na meresu. Na me deɛ mesɔreeɛ, mebɛtenaa abɔntene. Nti bɛyɛ seven hɔ na yɛyi kɔ ne nyinaa mu. Papa kyerɛ sɛ ada no deɛ mennim Enti ade koro ɛyɛɛ wayɛ dɛn na fifiri woma fifiri. yɛkyee no? Ee, Wɔtoo Mam pono mu, Sewaa. hall hɔ pono no a yɛto mu no. Hall hɔ pono no, ɔtu safoa. Nti yɛn nyinaa yɛwɔ dɛm. Me nso me ne me nua baako ne ne mma mmiɛnsa na ɛteɛ. Nti yɛn nyinaa yɛwɔ dɛm. Ɛna bue saa berɛ koraa menwale yɛ na mese mebɛpɛ nsuo anom. Na wato pono bɛyɛ 8 hɔnom. Na mese bue pono no. So mmue pono no. Nti wohu sɛ nine abɔ. Menwale yɛ. Nine abɔ. Na abɔ sɛn 10, 11, 12. Bue pono ase. Na memmue pono. Na mese sɛ woammue a nnɛ mɛma ho akyere wo. Saa nneɛma wei akɔ so akyɛ. Ɛnnɛ mɛsesa adaberɛ. Sɛ nti mefrɛ ayi. Police yi kwate sɛ ebesi yɛ na mesɛ wato yɛ pono ma wɔmmie me so nipa no ɔtumi twe sekan ɔtumi de pikase bu pono nti me so mesuro no masuro no seesei nti na mefrɛ polisi na wɔn bisa me sɛ hefa na mewɔ na medalate baabi a mewɔ na wɔn baa. Baayɛ sɛ wofrɛ polisi no woka kyerɛ wɔn sɛ kidnappers aba mo fie hɔ. Manka sɛ kidnappers mese me kunu ato pono mu wɔ abere a yɛwɔ dan mu ɔtu safoa ɔno so kwan a ɔde menam soɔ no Mente aseɛ. Mente no aseɛ. Nti ɛyɛ sɛ ɔmo boa me. Deɛ mpɛ sɛ meyɛ ma me ne sɛ, da biara nnuaboro anadwo berɛ no. So ɔsɛ ɔmɔ dua. Aware no deɛ me deɛ menware bio. Ɛnwu yɛ. Yɛte fie baako. Me ne ne dan, me ne ne dan hwɛ animu. Obiara da ne dɛm. Obiara da ne dɛm. Ɔmɔ ma kɔnhoma. Me pira yɛ nyinaa mu, ɔmɔ ma kɔnhoma da. Obiara nya sɛn? Me piraeɛ, me me nsa no buiɛ August yi na 2 years na But me wo nan nsa deɛ wo nfa me nan nkɔɔɛ. nso buiɛ me nsa no nkɔɔɛ. But ɔbaa sɛ wote awadeɛ ase a wama obi ne wo akɔda deɛ bible koraa sɛ ɛno na ɛtete awadeɛ mu o. Ah ɛnneɛ Eti me ɛno meka deɛ kyerɛɛ no eti mama ka deɛ bɛɛ biom na meka wopɛ. kyerɛɛ no sɛ ɛna ɛtete awadeɛ mu Nti seesei a wote hɔ no nti wose deɛ na wɔnkɔ ɔyɛ gyaa wo me wɔnkɔ wɔnkɔ gyaa gyaa me wo. ma menkɔ. Na woafa wo nsa kɔe. Ah ah sɛ memfa me nsa nkɔ ɛna afei so fie hɔ no a me me meteɛ no me me brɛ mu Me ne ne nyinaa brɛ na Enti esi ka hɔnom. ɔmma wo bi anaa? Haa, enti sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛnya m'asomdwoeɛ, ɔmfa me kyɛfa ma me. Na Na sɛ sɛ nea woda wo dan mu, nyɛ mede na wo nso bɛma woda wo dan mede mu. bɛma ahan, Na deɛ na ɔda mu no matu nso ɔde ama wo anaa? matu afiri hɔnom a, Ahaa, mɛtu ka wode afiri bɛma ha na mɛtu woatu. afiri fie hɔ sɛ wɔnhu m'anim, na ne bo Na afu wo a, ba no, wo ne ne asɛm ba no biara nti, nni hɔ. ntɔkwa yi a ɛkɔ so yi a na akwadaa no wɔ fie hɔ bi? Asɛm biara nni hɔnom. Tɔ da a, akwadaa no wɔ fie, na akwadaa no Ɔyɛ koraa, ɔbaa? ɔbarima, akwadaa no Oh. koraa wɔbɔ no dua bɛyɛ thousand. Yɛ a wɔse wɔma odua no, obue n'ano a n'ano memem da, deɛ ɛma mede mmirika koraa baa ha yi, n'ano memem da yi Nso ara, ɔbɔ odua. n'ano memem da, anadwo dasuo mu, anadwo Na ese 11. mo nte, obiara te ne dan mu, ɛdeɛn na ɛma ne saa bɔ odua Anadwo no? 11 ɔbaa menkaa no, anadwo 11 ma da koraa ma da, na nsuo koraa ɛtɔ ma da, anti da yɛ mete nna mu tutututu, wo, wo deɛ wobɛbrɛ, wonyɛ yie, agradaa, nsuo ho ahwan, kaa na ɛbɛyam wo, yɛde praeɛ na ɛbɛprapra wo nam, Ɛyɛ, praeɛ na yɛda yɛde ase, bɛprapra wo nam yɛda ase. akɔsie. Yɛbɛhunu deɛ yɛbɛyɛ. Wo kyɛfa wɔ mu a, yɛ deɛ yɛbɛgye ama wo. Mrs. Acheampong, pakyɛw. Wɔ wɔhene meda ase paa. Wɔ wɔhene ni, asɛm yi a me nua yi reka yi, watoa so ara de awadawada saa ara ma nsɛm no, wɔnnya ne poma siberɛ ma yɛnnyina so nka asɛm no. Ɛne sɛ, mfitiaseɛ no a wɔhyiaeɛ na wɔwareeɛ a wɔtena ase de woo ba no, ebuo nnim, ɔdɔ nnim, ɛkoroyɛ nni hɔnom, ɛna kyerɛ sɛ nneɛma a ɛyɛ a ɛmma awadeɛ nkɔ soɔ, ɛno na akɔ so wɔ wɔn abrabɔ mu. Na sɛ wohwɛ nna no mu a, bɛrima no adeɛ no ɔpɛ paa. Ɛne ɔbaa yi nso so, woahu sɛ yɛ yɛkɔ sukuu no, sɛbesɛbe wotumi kenkan nwoma, nkurɔfoɔ nso so ne wo di nkɔmmɔ nom adeɛ nti no, sukuufoɔ no tumi sua nneɛma bebree. Nti na wɔba fie a, ɛyɛ a na wɔtumi gye nkurɔfoɔ kununom no. Na seesei no wohwɛ a, bɛrima yi pɛ adeɛ yi, ɔbaa yi nso so no, romance biara nnim. Bɛrima yi mmɔ romance, ɔbaa yi nso mmɔ romance. Ɛno ara ne sɛ ne to yi aka mpa yi. Ɛto nso ka mpa no sɛ bɛrima de si a, ɛntumi nwura mu yie. Ɛno nso deɛ nsɛm bebree baeɛ a anika biara nni baabiara. Nti awadeɛ no na anigyeɛ pa ara nnim. Ɔbaa no nso sɛbesɛbe o, nneɛma no a na ɛrekɔ soɔ no, ɛnyɛ. Nanso na ɛkwan bi so no, ɛsɛ nka ɔtumi brɛ ne ho ase kakra. Nanso barima yi ka a, na ɔno nso aka. Nti problem no nyinaa no, ɛntumi nsɔlvo biribiara. Nti tɛm biara no, nneɛma no rekɔ so basaa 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 saa, na ɛde akɔ akɔwie sɛ pikase nyinaa ne polisi nyinaa aba mu. Na sɛbio, Sɛnea Onyankopɔn si bɔɔ yɛn mmaa no, wɔ he ni? Ɛyɛ soronko. Wontumi ne bɛrima nkyalengye. Mmarima deɛ, wɔn agye wɔn tumi krataa sɛ mmaa nnan yɛ onum koraa a ɔpɛ a ɔbɛfa. Na enti sɛ wokɔ challenge bɛrima ma animguaseɛ wei sɛ ka w'abusua, menka sɛ nea bɛrima no yɛ no ɛyɛ, ɛno deɛ ɛnyɛ koraa, na mmom no womfa mmara nhyɛ wo nsam na wonyɛ nea wopɛ. Wo sɛ woyɛ Okristoni ba a, seesei kwan bi so no, Sɛbisɛbi o, animguaseɛ kakra aba wɔ baabi. Enti neɛ ɛkɔkɔ baeɛ no deɛ, ɛyɛ mfomsoɔ kɛseɛ. Ɛbɛɛ no so no, bɛrima no, me deɛ metumi hu sɛ ɔdɔ ɔbaa yi, nanso ɔnnim n'asɛdeɛ. Enti nka bɛrima bi a nka wei no siiɛ no, nka ɔbaa no nka wapam no dedaada, nso wɔ wɔmpamoo no. Na kyerɛ sɛ still no ɔda so dɔ no. Efie yi a ɛyɛ a wɔn te mu yi, wei dan ni, wei dan ni, yɛhwɛ anim nyinaa no, sɛbesɛbe, ɛma abufuo ne nneɛma bebree ba. Wo se wogyae, wo na wo se wogyae yɛ, ɛna na wɔn ni ka no, adɛn na womfa nsa no nkɔ? Bɛrima yi deɛ ɔno wɔmpagya wo nkɔ, ɛfiri sɛ ɔfɛ sɛ ɔdɔ wo. Enti no neɛ ɛrekɔ soɔ no deɛ, ɛsɛ abusua no nyinaa hyia, wo no abusua ɛne ɔno no abusua, monhyia na baabi a ɛyɛ a asɛm no mode bɛtoɔ no, momfa nto na obi anya ne fawohodie, sɛdeɛ ɛbɛyɛ a daakye biara no obi nkɔtwe sekan mfa nkɔkum obi, ɛfiri sɛ saa nneɛma no aba. Wote fie hɔnom no, akɔ akɔyɛ te sɛ ɛsɛ ehuro nketenkete, bɛrima yi ka wei, wo nso woka wei, obi nnim neɛ Ebesi ɔfɛn so ɔkyena. Nti ɔhene ni, nea me nsa nsi ka abusua no wɔn nhyia na neɛ wɔn wɔn bɛtumi aka afa ho no na wɔn aka. Na ɔbaa no nso ɔmpɛ deɛ a, wo na nso wompɛ a, na kyerɛ sɛ wode wo nsa bɛkɔ ne sɛ ɛbɛyɛ yie a, bɛrima no koraa mpo ɔfɛn so ɔyɛ sɛ adwaman no anaasɛ awaresɛeɛ no a ɔkɔsɛe no no, ɛsɛ nkotumi gyina so na wɔde gyaa wo. Nti mesrɛ wo a, neɛ ɛfata sɛ ɛsɛ mode totoɔ biara no, mommɔ mmɔden na mo abusua no nhyia na monyɛ saa adeɛ no. Meda ase. Ɛyɛ asɛm o. Me deɛ ɔno koraa asɛm no a ɔka no koraa no me koraa nso wama mayɛ confused kakra. Ɛɛ deɛ yɛpɛ sɛ yɛka no ɛyɛ a na ɔde biribi foforɔ abɛsi mu a na asɛ na deɛ mepɛ sɛ meka meka ne nyinaa bom na meka na mehu wɔ maame yi ne n'awareɛ sɛm ne sɛ awareɛ deɛ wo akwanya na wanya abɛtena ha na woka wo deɛ nsɛm a ɛwɔ awareɛ mu no bebree nsɛm no bebree ɔwɔ a woka ɛyɛ normal nsɛm a ɛwɔ awareɛ mu nyɛ agorɔ o na awareɛ no yɛ akwantuo bi, na deɛ mehu wɔ wɔn mmienu ntam ne sɛ wɔn nyinaa yɛ eh, diverted eh, road, journey road. Obi, wɛ bɛrima no adivert na ɔbaa no nso adivert, ɛna eh, two opposite ayi eh, abɛka because bɛrima no, wohwɛ bɛrima no sɛdeɛ wasi atɔrerate wo abɛduru yi a, yɛmfa wii ne tramɔɔ ne wɔn nonom nso wɔn ware. ɛkɔ so wɔn tumi yɛ responsible sɛ wode ne nyinaa to nkyɛn a nka ɔyɛ very good man ɔwɔ ɔwɔ ɔdɔ ne tema a onim nea ɔreyɛ because ɔno na ɛhyɛ aseɛ nti biribiara ni hɔ a ɔpɛ sɛ nka ɛtete mo ntam. Ɔmpɛ no saa. Sɛdeɛ ɔne wo hyɛɛ aseɛ ɛ ɛ beginning ara bɛduru baabi, ɔmpɛ no saa sɛ mo ntam bɛtete. Na mmom no, asɛ mo mmienu no nyinaa no nneɛma no nhyia, adwene nhyia, mo adeyɛɛ nhyia. Sɛdeɛ wodii kan kaeɛ sɛ wo koraa yɛtete wo nyamesom fie, nti na twerɛ no se esum ne twaka nni, ɛ esum ne hann nni twaka biara. Ɔn nka ɔno waree saa line no bi a nka ɛbɛyɛ kama paa ɛna saa nka ɛbɛyɛ kama o gyae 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 ɛna sɛ nka ɔno nso so ɛtenaa asɔre fie hɔ ɛna ɔfaa kristoni bɛɛma a wohwɛ a te sɛ deɛ sex asɛm a ɔka yi ɛwɔ deɛ bɛɛma no expect ae ɛwɔ deɛ bɛɛma no expect ɛwɔ sex kwan so from ɛna onim mu onim yɛ. Onim saa adeɛ no yɛ ɛna ama no aba saa. Na mepɛ sɛ meka sɛ, sɛ wose adwaman no a wokɔbɔeɛ no anaasɛ awaresɛeɛ adeɛ no a wokɔyɛeɛ no, wose na ɛnni w'adwem, na ɛwɔ w'adwem, it was a planting. Me, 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 I, I, I put it to you sɛ wo planee ɛna wokɔkɔyɛeɛ. Because na woatete, ɛɛ, sɛdeɛ wohuu sɛ awareɛ teɛ no a wowuraa mu no, woanhu no saa. Te sɛ wokɔ kwan no wayera kwan no, yɛse kwan no da so o, nso wokɔ a yɛtutututu ntokuro. Enti na wopɛ sɛ wokɔsɔ hwɛ, wokɔsɔ eh, smooth way no yɛ dɛn ɛhwɛ, nti wohyɛɛ da hyehyɛe ɛna wo ne bɛrima no kɔhyiaeɛ. Na ɔhe deɛ adeɛ baako a ɛwɔ mu ne sɛ, sɛ whoever you are, wo na wose woyɛ honhom mu ni, woyɛ Kristoni te sɛ deɛn, na sɛ w'awareɛ nkɔ yie, bɛrima no nkɛ Bɛɛma no ɛnfa wo nyɛ hwee, nea wate fa awareɛ ho no ɛnkɔ so a Nyame ammoa wo a wobɛbɔ adwaman. Sɛ bɛɛma bi kɔkorɔkorɔ wo kakraa bi ɛka asɛm pa, asɛm dɛ kyerɛ wo a, na sɛ woamma w'ani anna hɔ a, woyɛ ɔbaa a, na sɛ bɛɛma deɛ ɔnfa ho o, onim paa sɛ wowɔ kunu, onim paa deɛ ɛkɔ so, obi koraa onim sɛ woyɛ sɔfo maame, ɛnso ɔbɛ try wo ahwɛ, wode ma no nso a ɔbɛfa. Enti deɛ woyɛeɛ no nyina wo w'ani da ho na woyɛeɛ ɛna nti na ɛnhia wo ɛɛ mekɔ ɛɛ mekɔsrɛ bɔne me na manhu deɛ ɛyɛɛ me ne deɛ ɛyɛɛ wohui deɛ ɛyɛɛ wo a wokɔ kɔyɛeɛ. Na yɛnka wei nso nkyerɛ mmarima sɛ sɛ woware ɔbaa a na ɛnkyerɛ sɛ woatɔ no ɔ ɔ ɔyɛ wo wo bi ɔyɛ wo dea biribiara a wopɛ biara wotumi de yɛ no. Saa na mmarima bebree teɛ. They think they own their wives. Enti nyɛ sei, yɛ sei, yɛ sei. Na kyerɛ sɛ biribiara yɛ nhyɛ, biribiara yɛ nkatasoɔ. Kyerɛ sɛ watɔ wo koraa. Ɔmma wo nnya hwene nyɛ dɛ ɛnhome mu. Mepa mo kyɛw, awareɛ yɛ ayɔnkoyɛ, awareɛ yɛ anigyeɛ, awareɛ yɛ mmoa. Enti sɛ woware ɔbaa a, wo ne no na ɛbom atu kwan ayɛ adeɛ na moakɔ so na moadi yie. Ɛnyɛ nhyɛsoɔ. Wontɔɔ no, wontumi ntɔ no da. Yɛn nyinaa yɛ Nyankopɔn adeɛ a yɛreboa na yɛn nyinaa yɛatu kwan akɔyɛ biribi papa ahyɛ Nyame din anuonyam. Ɛno nti yɛsrɛ sɛ mmarima a mowareɛ, ma ɔbaa no nso hwene na ɔnhome mfam, ma wo nso nya ano na ɔnkasa, ɔno nso yɛ nipa, ɔno nso wɔ deɛ ɔpɛ. Sex yi a yɛreka yi, obi pɛ ne daa, Obi nso so pɛ ne same. Ɛyɛ divert way. Ne nyinaa yɛ nteaseɛ a ɛsɛ sɛ monya de ma wɔn mo ho mo ho. Ɛno nti mmaa monnɔ momeɛ nnɔ yɛ ho. Dɔ wo ho. Nneɛma a ɛrekɔ yi nyinaa na nka wɔ sɛ ɔsan ntɛm. Ɔhene na nka wɔ sɛ ɔsan akwantuo no ntɛm koraa. Wansan baabi a abɛduru yi w'akyi kɔ ayɛ den ɛna bɛɛma no nso so mpɛ sɛ ɔbɛgyae ama wo ayɛ dɛn akɔ ɛno nti yɛn hwɛ no yie paa ɛwɔ awareɛ a yɛware na awareɛ biaa awareɛ nso yɛ akwantuo nti ɛmu nsɛm nso so yɛ dɛn ɛdɔɔso nti baabi a waduro yi san na ɛwɔ sɛ wo san w'akyi kwan awadeɛ ba san na ɛwɔ sɛ wo san ɛnkɔ nkɔwie baabiaa ɔhene meda ase. Me nso meda ase wo kasa no wo se Da a wo ne barima foforɔ kɔdaeɛ no ne sɛ na wopɛ sɛ woyɛ saa na barima no ne wo gyae. Baa wowɔ kuro no so na barima no frɛ wo, adɛn na woanka ankyerɛ no sɛ me obi ne me reda? Sɛ na ɛno nti na wopɛ sɛ ɔgyaa wo deɛ a, ɛnso woanka kɔpem sɛ woa wobaeɛ ara akyire na wokɔkae. Wontumi nka. Na ɛyɛ wo dɛ maame. Ka nokorɛ woto yɛ wo dɛ. Wokɔhyia wo classmate ne ho ayɛ wo akɔnnɔ na ama ne de kɔwɔ mu maa wo na meyɛ me nwanwa sɛ mpanimfoɔ te sɛ mo no Motumi yɛ adwaman saa because kɛ nkora nkora ɛna ɛyɛ saa na maame ba pɛ ɛkɔ wura wo sekɛte kɔ wura boko ɛkɔ fii mu kɔ puuto ɛɛ ne dɛm kaa sɛ nkora na ɛyɛ saa deɛ no wokɔhyia classmate na maamefoɔ nso saa no motumi kɔ fii mu saa ɛsi paa ɛsi paa na wɔn mma wɔn sika di na yadeɛ na ɛnidahɔ ne ɛwɔ yɛwɔ Na maame sɛ why? Me se wo ho ɔfɛ no wonyi nni. Wobɛ tuntum fɛfɛɛfɛ sei ne wo hwene. Ɔto wo ho na bɛrima to wo ho a na walusu wo self esteem o. Me se wobɛtumi agyina nhwɛ mu na wabisa wo ho sɛ eti me meyɛ nipa? Exactly. Sɛ ɔne bɛrima a wɔn appreciate wɔn mu ni ɔmu ɔbaa te a wobɛ lusu wo self esteem. Nanso no ne nyinaa mu no Yɛn justify me deɛ ɔbaa a wote awadeɛ aso ama obi akɔdi wo deɛ ɛntwa yi nanso wo kyɛfa deɛ ɔmfa ma wo diifoɔ Judge. sɛ sɛ wadeɛ akɔ wɔ mu o Aye, wabu Judge. asi mu. Yɛ yɛ yɛn nua bɛn yi sɛ wo wokasa ɔnkasa afiri anɔpa kɔpem anwummerɛ a. Ɔbɛkasa nsɛm ha nneɛma yɛ ne ya. Nsɛm ha no nneɛma ha no. Maame bi wɔ me kurom me kurom Takyiman frɛ no Ama Ɛbo me maame no no ɔwɔ aboabo Okay. Ɔdi yɛde frɛ no nipa nkasa kwa. Okay. Ɛnneɛ tɛkyima duru no ankasa ɔhwɛ nipa nkasa kwa. Nkyerɛ no wo ho no. Nkyerɛ no ho no. Judge, nkyɛ nkyɛ pii ɛna asɛm pɛ nipa ɛde asɛm bɛto badwa so. Mm. Wii ni anaa wii ɛne adwaman ahyɛwo deɛ ne yɛnyi ntom. Asɛm wo bɛto odwa no ne mmoa yɛ den paa. Ahyɛwo deɛ ɔbɛnya ɔde nneɛma bebree bɛba ɔbɛkɔ akɔbɔ bi kora kɔwia bɛrima bi. Na ahyɛwo no In fact, egyee din sen wii no. Because wii no, ɛma bɛrima koraa no nsiesie ne ho. Ɔma mɔtoam, onyina mɔtoam, ne tiri mu nwi, oyi, asɛm wɔ hɔ. Mebie kii. Wodi ma menya wotrɛ. Yee, 3 days. Awo, momfa kamera nto no so. Ah. 3 days. Ɔdi momfa kamera nto no so ma me. 3 days no ntwitwi ne sa. Ɛnyɛ easy o. Mi kasa ba. Ɛna wapere. Ti na mi sɛ nka onya ne nkurɔfoɔ no bi a. Ɔba yɛ 17 years bi wɔ hɔ. Akora ne timi wɔ akyi na ɔsi mama ɛy dada 3 days no. Si fa kɔ. Wohu ne hefa? Sɛ ɛyɛ me. 3 days ontwi ne se. Otwitwi ne se onwale. Na ɔde ɔne wo bɛda. Ɔkɔ asɔre ɔne wo bɛda. Judge. Kɔka wo nya amane. Kɔka wo nya amane. Judge. Me ne m'abusuafoɔ nyinaa to ho. Sese ti kyi a mekyee na megyaa no no, me ara mekɔ yie no, m'abusuafoɔ nyinaa se me wɔfa no. Ɔmo abrɛ. Ɔmo kasaeɛ na ɔmo maa baako, ɔmo tuu me wɔfa baako. Tuu kaa firi baabi a ɛwɔ han kaa baeɛ. Me deɛ me me problem ne sɛ Case diifoɔ yi no. Maame. sɛ wobɛtena awadeɛ ase abɔ adwaman deɛ gyae. Ɛnneɛ nokwasɛm Gyae Judge. na kɔ baabi ɛntena ho bi ɛnkɔdi wo. Akɔyɛ wei. Ɔn sɛ Judge asɛm a meka yi na akɔ wa ne ne presta so no. Wɔse papa no ntwi ne se. Judge 3 days. ɛy ne se mpo Judge ei sɛ wɔnya. Wɔsan no mu nti ɛsɛ a na ɔma mu Yes deɛ bɔ sɛ sɛnti bɔ ne ho sɛnti wɔ ne ho ɔho ɛna saa nkurɔfoɔ no nso no ɔmo bu ne ma werɛ ne nan ma werɛ na so ɔkyi fi ɛna ne oh dabi sɛ nyɛ ɔmo nyinaa but more than oh ɔmo a ɔmo yɛ neat kora ɔmo yɛ professor kora no ɔmo tirim yi kusuu ɔmo ne huhuhu yɛ ka asɛm no mu ɔmo nte aseɛ ɔmo a ɔmo sɛ ɔmo dwale no ɛkura no judge wadawuruma ɔmo ntaade yɛ ha nyinaa ehu ɔmo nika sɛ bolabola ɔho na deɛ yɛ no sɛ wɔnyɛ kɔkɔhye no ɔbaa ne nsa yi ɔbɔ wa ɛte sɛ kakumba yɛde fo ɔbaa kakumba yɛde fo ɔbaa ne ho ma mebatwa ɔta seɛ kakumba yɛde fo ɔbaa ne ho ma etu ogyina no ɔbɔ waso mu a wɔha n'anim bɔ waso mu da na ɛkyɛ ansa na ne ho aba. Yes, ɛsɛ kakumba. Saa. Sɛ gyina so. Egyina so. Ne ho ma obetuma ne wa dabɛ 1 hour 30 minutes ne sɛbi ovagya na ne mu sisi o. Wahunu amane paa ɔte hɔ. Oh, judge, ɛmu ɔyɛ o maame wahunu amane. Judge wahunu amane na bɛrima yi a wɔda ne soɔ yi maame ntumi fèsì. Wɔsi bɛrima ne ho ba a wontumi nfèsì n'anim. Ada no ada ne so ba ana wɔbɛwe o. Nanum scent, nanum scent. Dabi difo yi ki wɔsi papa ne ho ba a wontumi nhwɛ n'anim. Sɛ na ɛno ne sɛ. ɛna ka meya to wɔde aba no. Ada yɛ maa sɛ wa. Wɔn mi bila oni bila oni n'akyire ma no. Yɛsua deɛ. Yeah, yes. Wɔnhaha n'ani. Na ɔyɛ dɛ yi. Scent na ɛpie no. Ne ho ba. Ɛno na me ho me te me kɔ. Efiri ne na ɛba. Ne hwene ne nanum. Awurade n'anum. Baabi ah. Ne hwene ne nanum judge. Asɛm bi wɔ a asɛ matena adeɛ no ho akyɛ nti. Na wosi ho. Wɔbrɛ. Agya adan na wokɔ adwuma ba wonwale. Adan ti na sɛ mepɔ ndwale adwuma na sɛ deɛ ti na wodwale adwuma mi sɛ. Ne tunu kankanka. Adwuma na ahohoro ho a na wɔdwale na wo bɛrima wɔyere wobɛ fie a wosi mi nwale. Maame ko sɛ. Ɛyɛ saa pɛ na ɔmo hwɛ wɔ ase ayɛ nɛti. Nɛti nkuronwi no ateta so te sɛ sɛbi nwura no a afifi wɔ adwaeɛ akyi no kanea adwa ne adware no nwura no afu ataataa so. Sɛ abusuafo nyina obi ase me nfa ho te me nan mu bu yɛn wɔfa no Ɔbrɛ. obi a ho te sɛn obi akora nkasa mo Ɔbrɛ. Menye wasɛm nka sɛ nka ne ho ba no na nka wo kiisi no na wo mia no. Ah, judge. Sɛ nka ne ho ba no sɛ ah, dabi dabi ah, dabi nyɛ saa o, sɛ nka ɔbɛ wo kunu ɔfa wɔ no anka ne ho ɛba no yo nka wo mia no. Judge mi di asɛm no ɛɛ kɛyɛ obi kan nso asɛm no adidi ma mi ntumi nkɔ deep. Ɛha ɛha adwene. Sese no deɛ aka ne sɛ ɔse ɔma ne dan no bi but sɛ ɛɛ sɛ wabɛ deɛ wotim no ɔmpam o ba wopɛ sɛ nka wode han na wofiri fie hɔ because ɔmo te ɔmo to ɔno kura ehu o. Mi mi suro no sɛ yɛ sɛ ka me ne ne mmienu wɔ fie hɔ a me mehyɛ me dan ma ma to. Ese judge, ese judge ɔsɛ ma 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 to mi pono. Ɛsɛ maame yi yɛbɔ mmɔden na wɔn yɛ tumi na yɛkɔ sɛ yɛkɔ yɛ wɔn separation ɛyi na wɔn firi mu anyɛ saa me yɛ ɛyi because wiifoɔ no bi wɔ no wɔn ho ba ne ne ti wi. 0554931931 0548931931 0548931931 0551931931 na yɛnkɔ tu ana na yɛ maame asɛm no ano ɔdene ano ɔdene eti me mesuro ma no efie hɔ a wɔteɛ no sɛ yɛntumi anyɛ biribi amfa ho a ɛde ɔhaw bɛba. Hello. Hello. Wo din ne baabi a wokasa firi? Hello. Hello, wo din, wofrɛ firi he? Ah, yɛfrɛ me Akwasi, me sisi Race Course. Yo, yɛtie o. Ah, yo, maame no asɛm a ɔka no, ɛfɛ bi ɛyɛ nokorɛ, ɛna ɛfɛ bi nso so, wohwɛ mu anyɛ nokorɛ. Efisɛ ne nsɛm a ɔkeka nyinaa nsisi so. Ɔn, ɛna ɔbaa no so, wokɔ wokura ti kɔbɔ adwaman a, wo nsɛm a ɔbɛka bia no ɛnsisi so saa. Nti susu sɛ maame no, ɔno nso so, ɔmmrɛ ne ho ase na Ɛɛ, nneɛma bi wɔ hɔ a ɔyɛ nso so a onnyae. Ɔyɛ saa nso a, ɛbɛboa no paa. Bɛrima no nso so, sɛdeɛ na maame no ka no, ne suban nsesa so a, ɔno nso so, ɔnsesa n'akwan. Ɔno nso yɛ saa a, ɛbɛboa no paa. Meda mo ase. Hello. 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 Pacho din baabi akasa firi. Hello. Hello. Wo din baabi a wofrɛfiri. Hello. Wo din ne baabi a wofrɛfiri. Yɛfrɛ me Frank. Ɛgya Frank wofrɛfiri he? Mefrɛ fiti from Accra. Yo. Wotie me? Yɛtie wo kasa o. Yɛfrɛ me Frank Frank. Metie wo ho wae kasa ɛpa wo kyɛw. Papa na ɔka kyerɛ ɔmo ɔmo no mu wii ma mo yɛ fi no ɔboa. Papa papa na ɔka kyerɛ ɔmo ɔmo no mu wii no ɔmo yɛ fi no ɔboa me me. Papa na papa na ɔka kyerɛ ɔmo ɔmo no mu wii no ɔmo yɛ fi no ɔboa ɔboa. Hello. Ase hello. Hello. Wo din ne baabi a wakasa firi. Hello, yɛfrɛ me Simon, kasa firi Kenya ase. Eh, mo mo de mo ho akyire o, mo yɛ adeɛ papaapa. Me si TV ho a mehwɛ mo ɔbabere so. Eh, mo yɛ adeɛ paa. Na menka mo ho paa. Yɛda ase wai. Nso wo ha so. Hello. Hello. Medɔfo din ne baabi a wakasa firi. Papa me asomdwoe nka wo. Ɛnka wo nso. Meda mo no mekyia obi bia. Asɛm a ɛnɛ fa kɔka no dɛ Wifoɔ bi mo mpɛ adwaleɛ ne seesei no, ɛnyɛ ɔmo nyinaa o, ɛnyɛ ɔmo nyinaa. Nti asɛm a sɔfo kaa no de, me ne no nyɛ adwen koraa. Me ne no nyɛ adwen because ano Adɛn wo kun no mu bi? Ɔno mpo deɛ rasta man. Gyae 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 de adeɛ a sɔfo ɛnɛ wamma koma aba papaapa. Wanka na ɔse nyɛ ɔmo nyinaa. Wɔse nyɛ ɔmo nyinaa nti wo kun no mu bi ne ɔdwade a wo kun nka ho why. Hwɛ ɔyɛ gangster ankasa me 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 de atia no si ne bɛ. Me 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 mma akora ne wɔ mu yɛ rasta ma yere hello. Hello. Pacho odin baabi a akasa firi. Madam a yɛfrɛ me Samuel mekasa firi Dufo. Yoo. Ah, me ne me ne master baako na ɛwɔ ha ne yɛyɛ adwuma nti efiri nkyɛn nti yɛn nyinaa yɛ tie mu ne bi wɔ ha. Na mpatsɔ maame no mepɛ sɛ busa sɛ adɛ ɔno no te sɛ deɛ na ɔka no adɛ ɔno bɛtumi ate ase ne sɛ anaa. Te sɛ ɔno no n'asɛm a ɔkeka no esisi so. Te sɛ ne ɔne ne kunu nyinaa ɔsɛ ɔmo tra ase na ɔmo ka ɔmo asɛm yie. Nti me nso dɛ mewɔ kaa no no. Yoo yɛda ase. Hello. Hello, good afternoon. Afternoon, din baabi a akasa firi. Yɛfrɛ me Nana Yaw, mekasa firi Asenfusu. Yoo, yɛnkɔ Nana. Yoo, asɛm a wɔka sɛ eh, wiifoɔ no, ampa, wiifoɔ no, sɛ ɔne wɔn yɛ adwuma koraa na maame, wontumi. Wɔbɔn te sɛ toilet. Nti ɛnyɛ wɔn nyinaa mmom deɛ, but ebinom Ɛbɔn te sɛ toilet. Deɛ maame no ka no ɛno ara no. Hello, yee akɔka bɛka awerɛfuo o. Hello. Mpacho, mpacho good evening. Good evening, din baabi a akasa firi. Ti sɔfo nsɛ yɛ nna hɔ. Ɛyɛ deɛ bɛn. Yɛfrɛ me Poku, mekasa firi no so no mɔwan. Yoo, yɛnkɔe. Mpacho, wifoɔ ne deɛ. Wifoɔ ne deɛ, nanse deɛ, ano ɔdene o. Ebi nyale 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 wɔn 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 baabi baabi wɔn twitwi wɔn nyale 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 bye bye. Ɛnɛ deɛ me mma yi mo ahwia. Hello. Yeah. Good afternoon, madam. Afternoon, din baabi a akasa firi. Ah, me kasa firi Gogo so, me di Mɔwo. Yo, yɛn kɔe. Ìpàtɔ, asɛm a mo kɛn deɛ, mo yɛ adwuma, mo yɛ adwuma paa. Asɛm a na mokeka fa sɛ Jewfoɔ wɔyi dware saa kosua bra bra maame no nso deɛ ɔyɛ ne kunu no ɔno nso deɛ ɔkeka keka no sɛ me megye die sɛ maame no ɔwɔ ba. Ah ɔba baako. Ɛɛ mo gu ne ba no kɔ anim a nti no fine deɛ ɔde baeɛ no sɛ ɔntumi nwale bio no mo ahwɛ na mo aka but papa no. Ndwale ne ho fi ne ho kankan sei sei saa kosua no ne ba no sɛ ɔkɔ sukuu sɛ ɔkɔ sukuu a mɛkɛre ne ba no. Obiara nyeyɛɛ no obiara nyenyɛɛ papa biara papa bɛn na obiara yɛ. Wo metee sɛ woka sɛ mehwe ase dɛn fa ha Yɛse kosua ebinom wɔ hɔ a yɛ gye story no a yɛ tie why. Nneɛma no a moka no deɛ ɛyɛ boa mo boa yɛ. Hello hello. Hello. Pacho odin baabi a akasa firi. Ɛfɛ mi ɛna firi kasa firi Techiman. Techiman aborɔno bɛɛ so. Ɛwɔ Akwesi FC. Yoo yɛn kɔ yɛ. Ɛda ase ne wɔn adwuma fa a wɔn yɛ. Ewifo ne deɛ ɛyɛ asɛm o ɛha adwene paa na maame no deɛ nsɛm ha no wayɛ adeɛ because. Ebi home gu so koraa a ɛkyɛn ebi ni. Nti maame no deɛ ɛno ara na meka no nti wɔn nhwɛ na wɔn ntena ase na ne suban bi a wɔn wɔ wɔ mu na wɔn sesa mfiri mu na wɔn ntra. Yɛda ase paa. Hello, wodin baabi a akasa firi? Uh, mpakyɛw madam, mekasa firi Bimbila. Nkɔe. Mekasa firi Bimbila. Yo. Yɛda mo ase paa ne mo program a moyɛ. Nyame ntaa mo akyi. Na mmom Nokorɛ paa Nyame anim, me me wɔ hɔ yi, m'ani gye films ho paa, nanso me bue TV de kɔto, me bue TV no a, me kɔ mo station hɔ nom, ɛkɔtɔɔ hɔ nom no, woman no a wɔbɛtena hɔ, n'asɛm a wɔka no na still me te ho a me tie. Me nua baa no wabrɛ papapapapa. Wabrɛ paa, ɛnyɛ boro no a gaamaa no, eh, me me sei ne na wobu me nua baa saa. Ɛtwe pinkasi nyinaa de bu dan. Me nua o. Adɛn nti na ɛsɛ sɛ ɔyɛ saa? Hwɛ bere a wɔne no abɔ nka sɛbesɛbesɛbe mprɛ aduasa. Mfitiaseɛ no, ebia na me nuabaa no nim sɛ beema no ɔbɛsesa, nso still deɛ ɔreyɛ ara na ɔreyɛ. Enti me deɛ, nokorɛ Nyame anim, sɛ wɔbɛbo no akum nko ara deɛ a, ɛne awareɛ no, Wɔntwa so. wɔn nkura su awareɛ no, ɛno ano no. Yɛda ase paa bla. Maame no wa me sister no wabrɛ dodo. Ah, deɛ bɛ suban bɔ no nko ara nom tena mɔ ne adeɛ adeɛ. Adɛ. Ha? Mm, ebi mo nom ɔmo yɛ cool. Na adeɛ ah. ɔnom ano watwe kipinkasi ibu pono. Ne ade me me sister baabi a wanya ade kakra ne sɛ ɔma obi de kɔwɔ mu no. Ɛhɔ kakra nko ara. Wɔma obi de kɔwɔ mu no maame agya yɛ sɛ nsuo tɛ aponkyerɛne a ɔgye wɔ. Ee bla anka wo dan a o na nka wo yere na ɔkɔ kaa se akɔdi a ka nti ka abɛnya akukuduro akasa sei. Wonim sɛ wopɛ wo baa no, brɛ wo ho ase na montena. Wahu? Yɛ saa agorɔ wei firi hefa? Adɛn? Me nua baa no paa na ɔyɛ no saa a, nka ɔbɛhunu sɛ yes. Ah! Yɛda ase. Hello. Hello. Wo din ne baabi a akasa firi? Hello, good afternoon. Fama Haruna, mekasa firi Kotumi Manager. Mpɔkyɛw, asɛm no woman no reka no a, ɔyɛ binom wɔ hɔ a woman bi frɛ na ɔreka bɛlɛsɛm dɛ woman no ayɛ dei. No, ibi ame anagye ade ghetto boys no ankasa po wotum wɔkyir senior man bi na woruguar no. N'enum yi abɔ no nguar. Ewa ntsi woman no de n'asɛm aba, awɛrfo no, ɔsɛ dɛ ehu nyansasɛm a ebɛka dze afa ho because ɔyɛ wo maame anaa wo sister ne banyin no onnguar n'enum bɔ no a ɔno ne tse a. nka ɔnnyɛ ɔdɔ Dɛm. Asa asa but ebi fua a na ɔpɛ dɛ ɔyɛ ɔka nkwasasɛm de kyerɛ wo ma no ɔyɛ mbɛlɛde na ebinom wɔreyɛ no ntsi mo meserɛ wo a ɛyɛ no ebinom wɔ hɔ a sɛ wɔbɛka se cut one cut one koraa because ebinom wɔ hɔ a wɔba a program na wɔreyɛ no wonnyɛ abotar no wɔnntsie mpɔko de n'asɛm aba a wɔfrɛ a na ɛsan sɛ ɛpɛ dɛ egu mpɔko n'enyim adze ɔhaw no anka ɔmfa mba. Dɛ wɔnka nkyerɛ wo ghetto ade anagye anagye ade ama mo num yie but wɔn dɛ sɛfo adefo wɔn kɛsɛɛ no wɔayɛ dɛ ghetto wei bi ewa nti sɛ man kɛse a mo pɔn nkyɛ wɔnfa nkyɛ mo. Ya uncle nka abɔne biaa ai bye bye Kyerɛ. Wɔn a ɛfrɛ no deɛ wo ne nyinaa bɛdi wɔn akyi a na wɔn bɛko but ɔno nso n'adwen kyerɛ na ɔkyerɛ nti na wama no kwa hello. Hello madam. Ɔkyerɛ fɛm Daniel. Kasa firi Turkey. Mepa wo kyɛw o, maame no deɛ ɔka nyinaa ɛyɛ nokorɛ ba yɛbɛsrɛ sɛ yɛnhwɛ baabi a nimadi nyinaa no maame no ɛnkɔtena. Yɛanhwɛ ne yie a, da wɔahwɛ a bɛma no sɛ wɔbɛka bi a ɛkɔ anim asɛ wɔahwɛ yie a na wɔbɛku ɔbaa. Nti yɛn ani kyerɛ yɛn a monkɔ baabi na maame no ɔnkɔtena ansa na moahwɛ sɛ mobɛyi dan baako de ama na aboa yɛn. Ɛyɛ saa yɛanhwɛ yie a sɛdeɛ ebi mu yɛ si maame no bɛkɔ fie wɔanhwɛ yie a bɛma no bɛka sɛ ɔku ne ma wɔanhwɛ wɔakɔku no. Yɛsrɛ wo paa adwuma na mokɔ no ɛyɛ kama monyɛ bi saa ma yɛn na maame no nkɔ ase. Yɛda ase mfa ɔfrɛni baako atwa toɔ ne yɛnsɔre. Hello. Hello. Wo din, baabi a wofrɛ firi. Mekasa firi Bokɔ so. Yo, yɛnkɔ. Ah, na mo program na mo yɛ no. Hello. Hello. Kasa, hello. Mama. Wo din ne baabi a kasa firi. Kasa me kasa firi Sehwi Baby so Western North. Mama, eh, megye di sɛ ma yɛ maame no wabrɛ. Na nokwasɛm a ɛwɔ n'asɛm no mu sɛ, eh, ɔhaw ne amane a wafa mu nyinaa no, yɛbɛsrɛ mompɛ baabi a ɔbɛtena a ɛde asomdwoe bɛma no. Nokorɛ. Anyɛ saa a, nsunsuansoɔ bɛtumi afiri akyiri aba. Nti yɛsrɛ, monsesa n'atenaeɛ mma yɛn. Yɛda mo ase Yoo, paa. mate. Yɛda ase. Abusua, yɛde ɔfrɛ no asi. Auntie Ernesti, wo kun nso frɛ wo Hagar, na adɛn na wo deɛ ne. Ernestina Asafo no, me papa din a ɔde maa me, na me maame so na ɔso ɔtoo me Hagar. Nti, Bɛn wei no. Obi a ɔbɛfrɛ me Hagar biara no, ɔbɛhyia me ɔfrɛ me Hagar, ayɛ sɛ ɔnim m'ase firi me nkwadaa mu. Nti sɛ asɔre obi bɔ me din Ernestina, sɛ obi nso bɛhu ɔbɔ me Hagar a, Obisa me aseɛ. Nti berɛ biara mebisa maame sɛ deɛ nti na me papa to me din ɔsɛ ɔnim aseɛ. Aunty Nasty, yɛ ma no nso ha yi ara, deɛ wo ka no, wohu sɛ nnipa no nyinaa ɛka sɛ saa nnipa saa no wɔn asetena ahomete, nti wo deɛ wo kɔ yi, yɛse ano brɛbrɛ ɛma baa tɔ, gye producer number no, wo kɔ duru fie a deɛ ɛbɛsi biara no frɛ yɛn, na ɔkyena diifoɔ mo bɛba hɔ na wɔn abɛhwɛ sɛdeɛ ɛhɔ no teɛ no, na ɛsɛ yɛtu anamɔ kɔ legal aid na wo fa no yɛde ma wo na anyi w'asomdwoeɛ a, wode ama hann na wo nso afiri fie hɔ. Why? Sɛ wo ba no wɔ fie hɔ anaa ɔkɔ sukuu? Ɔwɔ fie hɔ. Yo, yo. Wo ba yɛ show yi so a yɛgya wo kwan, nti wo ntoma mu yɛde gya wo kwan. Meda mo ase. Ɔsomafo no de ma wɔ program yi so nti wo kɔ tɔne program no wo baa yɛ yi sɛdeɛ ɔhene ni ɛgye wo kama a a wɔka wasɛm ama wo nti wo so kɔ a na wo so wo tɔne sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obi a ɔyɛ ɔwɔ ama This is Sumpa 93.1 FM. Nti ma ama agya twɛn mpo wɔ anim hɔ why yɛ ba abusua aha na ɛbrɛ bɛ me yɛ kɔ adɔfo a mo wɔ aburokyire a mo hwɛ yɛn Aunty Rebecca London Oh, Canada yɛkyerɛ wo nyinaa. ɛne obi bia da a wɔdɔ yɛn na wɔn di yɛn akyi Virginia, Virginia. ɛhɔ na me wɔfa Yapea ne ne yere Evelyn ne Barbara nom nyinaa nso Yɛkyia mo mo. wɔ. Nyame nhyira obi biara. Efie a yɛboa mo nyinaa. Efie a yɛboa mo nso wɔ France. Yɛkyia mo nyinaa. Yeah, Mama C ne ne mma nso. Aye, yɛkyia mo Yɛkyia mo dodo, wɔ kwan so. dodo. So akye mo danfoɔ. Yɛkyia mo Nyame nyinaa. nhyira mo. Mr. J. White. Ayie no nso Nyame adom. Ɛresi. Ɛna Old Town foɔ di ganga sɛ ne yere akɔsi adakwaa ɔbeege ne Texas mo nyina da Nana Abrɔkɔ agya mpem ɔkote ahweneɛ Esther Amado bia obi biaa yɛkyea mo Efrem ɔhene ni ama Krankye Adazɔ Ɔsɔfo Maame Premani yɛ sɔre so ama agodie mu foɔ no abɛtoa so Sompa nkɔmɔ deɛ ɛyɛ bola Order in court. Wogyam, ma menni nkɔnkɔnsa kakra. Kakraa bi a na wo wife abɛbue fridge no mu ayi drink bi a ɛwɔ bottle nketewa.